website a bi a wo wani dia kenkan ho a wobetimi akona ensem no wakenkan bi wo honom awie nsem a yede enam no ne ebedi mu akoti so no fi fete kakraba ebe send na ni a kire Liberia camp ho abo dwadini baabi amameka sei otina nanom onsedo asoye wonom no omo hye apomudimu ensem so ede ababa betu dwase womo ayi nipa bia wonom kwatena se na womo aye hwehwemu efa Charles emisa ya wono onya finhye aduonu enkron ya woye engineer ya woti na nanom siedo ewo ayasabia bi no Saran so na obete se health ministry no womo den hyehyɛ egu akwam womo se sesi ade ayaresabia bia na babia agya bia wo man mu no won beyire bambo mu pa ene enam so ama director general Samuel Kaba akoreya wono nso akasa wo ho pa na ni abre Yebeka ise Ghana ni akwada kuma yade ne kopie mu e lavia memu ya wo kwosua de a amania ba ye no won mu kire mu se wati nananom nsiedo no sansem no ko ene yewura ye honu ka se wo monje bribe sa na mo so fo nso nye wo mo ko be kwai galamse ko ho no ya tua bribe ama wo wo manye wo mache safo no emperifo wonu mu hye enkronkuma na afe ya hinsie ene esom ehon samso wo mayimu wo mo se ensode pi e wo mayimu a wo mo ninkrata den ene ebesi mrase bejemu achiame hene dia tu dwase sede o my Ghana ekọ ne yekabe maminke bia mamuo no ebetime tintimu yedia esese uyi MPP ni NDC fofri ho a yenya third political force bia enu no betimi aboa ama kabe maminke bi no agina yie sompa wono no wonya political force nenso do ho bata no a obi bia yeye FDA waka ba bia yedidi bia be se dunsia e wo ye mpotamu ha de wo de credo atutuma dan a wo se ahonidie mapa no wo mfa nya adwuma ofutuo ekwade ama yenuanum mozirami adehia wanum ye mabuno ese wanum ahye Ramadan akwamchina si fabran wonye ho adwuma kasa natural mineral water eya abojunsu pebi nenom emoamu apomde ho nsem ntimi konkan awiei se wanum bete no watimi atibia adi no wadidi yedi a na eye time heba mesha honam ya ne sa ne manema no nyina no de abonigala we edi afiri ho yenum a yebekenkan ensem no ede amamu ADWOA ASARE enimidin mene triple amai eja pia APAM DADAA and ABENA ADEPA coffee afe yenye brena ensam ne yemfa ma na abusua we de bra Facebook no so na behwebi amane akwakwa de mato amane yemfiri kasoa ne mpotamu de aba ne nyede nanso ne nyina mu no ye ka kire abusua se wo mma wo ya nko ene ya wo nyina na de wahwere ne kra nso twede ampon wonfa ne kra ensieye na we de wo yedwadini ya be akoye afa ho eho na wodi ne dwuma pa na Univer Highway so kasoa Univer Highway no so wono nso moto ya so ano wo free fata kakraba eba be sene de nani a kire Liberia camp ho speed faster pa ena maame no ne nan aba be di nanim no wrade ye wati na nanom wonse do fofari ya wode bom na de ne nani sem no onya adaje ne kwakwa de madi nkomo ekire mu ne niam na si ho no ewo preti ma esi na chi a wono nso na so ntrem eda afodwabiri mu ho a ne nan no ebia be di anim ebia ba be di akire no wawu adan no ma wa mu peso bo titi ya Ghana asa wo di okada be gu amai mu na mo khaye mo titi ya ma ya nananum ya kurum ya butuafo nya mu kuomo adan na Ghana ma chi okopedia ni maribedi ani se ya kuru ya na to no ya tin sound ni se pew si for my be na che se rider no na wabo woman na mo mienu nyina ada for mo be 30 minutes ni ya frɛ security omo ba be 30 minutes no bi andu ha ye si ye no ya mba mo ba sakwei wo kwa kwatua no no mo di hwehwemu mapa ahyehye so member Dr. Henry Kwasibule wanu piemu ewo emergency medicine ye no no ewo kolebu aba ya asabia ehwo no wanu su di ne dwuma Dr. Koku Awono Williams wano so oya medical advisor
ewo edema asoya wo mo ehye apomuden ho ensem so wo mayim enti mpanimfo miensen na Ministry of Health no mpanimfo so ate wo mo ese wonom enhyehyemu wei eye independent investigation na kire se enhyehyemu a wonom kwakoye no wo mo enye ne se eye ankrankran hyehyemu na wonom fa de enti a enam so ema Charles emisa eti nananom se do a wo mo susu se ayasabia wo kopie ye no ya hwe ne ntam so enam so ema adehia sabre no mo emergency ward wo no wo mo nsa so ena oti nananom se do na empanimfo se wonom nyina awie hyehyemu a wo mo ye ya wo mo bebo ni nyina achi ade akoma wo soani a wo no wo hye ebia ya wonom hye apomuden wo no nyamfa kwabena minta candle ene ne mpanimfo ye de be kwakosom wo mo na wonom se hye be nyakopon ya dom a obene match bosome no ne da etoso num de na achekora na wan ma wie hwehwemu no no mo de abrahye ye no no mo nso ahye de si ye pote ya enam so ema abrante no eti nananom se do a wo mo de krata ya ba sompa ye so ya da ne atwi e de asomo Yedasoa ewo apomden asoe ye honom na wo mo de ato dwase wo mo de nhyehyɛ ketini gu akwam sɛ de bɛyɛ obi biara obetunu na asi ayaresa bia wo Ghana hanom sei emfa ho ni tokro bia wo hyem wo mbɛhwɛ sɛ saa yarefo na wo kɔgye ayarehwɛ no ne bambɔ ho asɛm ebetimi agina yie na wo mo de san nhyehyɛ egu akwam enam arekosɛm a esi ye ne eno a ye bɔ mu ma mo te ye ewo ye kase ye bɔ ahodoɔ mu sɛ ukopie mu ewo mamprobi polyclinica obi ya wakɔ wo no akwada a wadi 4 days pe abamu ha ya obi nso ahye ne ho sɛ nurse ni asɛ ne wonye nurse ni kokukura akwada ekɔ ye nya bambɔfo ne CCTV mfonyina daworoma ene wo mu hu ya nkasa amre yi maame a wawo ne ba no nko da so a edasun mu a enya asɛm ketwa enti Ministry of Health ni kyerɛ mu sɛ saa directive ya wo mode aba no wo mo ba abɛhwɛ se ayarsabia hudu nyina no wo mbetimi ahwe no madi san hyehye ne so compliance ne de wo mehwe amano ayeye panyina wo kasa ede Emma Health Ministry no eye ora Tony Goodman. You have these CCTVs installed in various hospitals across the country. You have security and enhanced security situation in our hospitals. The bad one, the wicked one, is still around trying to also. At least we do what they want to do, but we have also asked our people to continuously improve upon the security. We will make sure that things are not seen in our hospital. Our security officers in the hospital look out for these bad ones. The other thing we've asked them to do is to make sure that whoever comes around is thorough research. Actually ask various questions if we are not found around that area before this is the first time. There should be some questioning so that we can know who is where at that particular point. Enti obi a obewura ya sabia bia ho sa obesere obi anasa obehwe obu ba na ebisa bisa onsama hodo obi ni ade ehunu sampa wono ho so ansan wo mama wo awura ho enti owura Tony Goodman yete ne nkan wono ne panyini pa wodankita hodie ano ema asoya wo mo ehye apomuden ensem so na saa mamprobi polyclinic asemi bae no sompa ye kan bi pa ebo akira ma ye yi CCT footage no emekwawie wo mo hu ma amenanim kura ka ho bi na wo nkonya ne panchi so ntem ne no na Director General Edema Ghana Health Service yewura Samuel Kaba akore ya wa tworo krata no wedi wo de ne nsa no wa pending the signature ade abo ase chese de esi ye no asa abie wo mani foforo kura ama sesei enhyehye wo mudi gu apono so se de be na eba ayasa bia bambo kete betimi aye adwuma no wo mo de hyase afrigate ho saa kwakosi menua no mo agefo no so wo mo kyere ho wo bia de ne bebo na tade bo ya ofutia be ho so asumasi na bia gate maame na bentin ne yi aduro no saada saade kwakusi ase eno achi CCTV camera no nso no sententena ma ba ni mu kura won be pepa ama ni mu na da ho kroje apane kura tofom a ebehunu ne wo hu na ni nkranchi e de akere afa no nso ho we nyina achi no won be san so de ntete emfa ho se wakwa akwaje ntete e wa apomuden hwehwemu bia na wo ba be ye adwuma wo be san je ntete bio kwan fa so kura ne nipa kasa kwan fa so a edodo yafo no a wo wu kura wonya nwu se empo wo wu no wo san ba kwan ba fa so adodo no obesan ko ni nyina wo mu de ho enkyerɛkyerɛ ebeba watworo kratai ni wo mu posu ye de abeto ye pono so asompa yensu ya de na kyire ede ma yetiefo
Yatwa Oria Pram to Braka Siano so I was sompa na ebusia araho samoa. Bes Africa kra eni echireni. Ebebo a woman bepobribri ni nyina ne se enane agya etiti wo omawremu. Ede woanom de hye ya ne yefra no nana agye ehia. Ekopie mu awo lavia memu senka wo kwakwakosua de. Na afofia ntwata no adwade abam. Ya yete ya ne se abofra wo kosua de wo lavia no. Wati nananom siedo empanimfo echiremu se de enchiremu no ba ya. Wanom chiremu se enam bribi so ema womba ne ti nananom siedo no omuhyamu wenyeye. Wamu yehu dede kakra esre wamu se chira ban. Na ansa na 2025 okra no ebe kwa wiye no woswani a wono ena hwe amanone ho nsam so wo man mu ononyafo sam yekujeto abrakwa ade beto yanim se wo mu eyi mpanimfo ama wo makwahia lavia man no so mpanimfo na adekodie pote nam so ema nana agye ehia eti nananom nsiedo no wanam ahwehwe mu na ebra empanimfo ede saa niema no gu akwan mu no bibia atumi akoyie na Ministry of Foreign Affairs no and wa machire mu se kwa wonom ekoye no ekoye pa onanyafo sam yokujeto abrakwa wono okobi wonom ekoye wo mu kwahia mpanimfo pi ya wonom so lavia memo aposifo afa Interior Ministry ya wonom wa lavia memo state prosecutors and afa investigators ya wo lavia memo and afa Ghana mpanimfo so a wonom so free ha ene ononyafo sam yokujeto abrakwa ekoye no wonom so pathologist fo wom a lawyer fo wom wonom aye forensic experts wonom so eka ho bi afei Ghana ambassador ya wono owa lavia memo wono so ka ho bi ana eya abrantie na woti na nanom siedo no wono so ne maame ene ne yanti wonom so na gina abusua na anim ma wonom koyi na se wonom koyi de ekosi ye de ekohia de ebaaye ene de akono Ghana de hye etoto srampanimfo se yate samo akwa aba na mom mokoye no ewase mu ma Ghana de hye ehu adekodie pote ya wo man no won mu kire mu se nam so ema abrantie na na agye ehia eti na nanom siedo sanse Ghana fo bi we interest ewo mu pa anye na ukoto se aboa esi unua so no ankase sore ye so na woka sore ne so a ebi akina bi wo sore ne so no wo besiw so entini Ghana fo na etutu sirei sempanimfo akwa ba ehwehwemu mapa ye dadi no wo mo fa ntudwa na yenti Yetoa ensem no eso kane soafo ya no nkohwe bambo ensem so ono kuro ya eye bimbila mrase bedwani ononyamfo Dominic Nitiwu wode atudwa ya wo kiremu se kwan aban efa so enano arehosemu a esiye Ghana entose dwedifo binimu a na womo kɔ adwadie ewo Burkina Faso wa etuatefo bi kɔto hye womo so di womo bɔne yenko wie kire yetwa agya etu womo mu hye womo nipa nwɔtwe eto ananom wansia do enu a yede wo ebi kura bepie mu ya womo egya ehwe womo munya womo tididi mu no wokyerem se kwan aban fa so toto niema no ewom se eye de bat wometimi aye de chensa wometimi aye de bro de womo so wose nansan mu entemu eye ya ne ye ka osoafo ya ohwe afisem ensem so owura Muntaka Mubarak Mohammed se wono ena enhyen toto niema eno na Dominic Nitiwu eka se efiri satro yenchem kese to wo man yi a o man yi soafo ya no ohwe bambo ensem so Dr. Edward Omanebu ama wo free mu eni nipa bia na eka ne ho no aban ya wo moti suoi aye o madwene se defense ministry ho de ye mpe wo bi e ma ne nkonkoda no dom kumafo aka wo mu ka bie wo mu ebinom de wo mu ho agim aban sese no a emrenso ye se defense ministry ho no ye bepe soafo foforo ya oba beda no eno na owura Dominic Nitiwu echire mu se wo hware hosemu a esi ye wo Burkina Faso ya wei defense minister adwuma enya se ba ye ya they've come out officially ebusia yesremo enya se ba ye ya na wo mo ka ho asemu a chesa akwakoye bibie wo ho ya yewura Muntaka Mubarak wona muei wo se wei nka defense minister wono ne asrafo no wo makọ wo mo ne be hwa toto akira ma bibie atimi akonkan enti wo besre se de ekoso yi na aban hu se mpempren de ebre aduru so se wo pepe soafo a wo ba be hwe saa asoye ho. There was some statement, but we want detailed explanation, either by the foreign minister or by the defense minister. And that's why I kept on calling that the president should have appointed a defense minister, because by this time the minister for defense should have been on the flight to
Burkina with his team. This is not a job of the Interior Minister. He's my friend. Unfortunately, that's not a job. If he goes there, he'll go and meet the Defense Minister. If the soldiers who are fighting the terrorists, it's not a Interior Minister's job. And unfortunately, the Interior Minister's job ends at Paga, the border. It doesn't go beyond the border. And watching what they to just say near SCA or Bessra Bine say, and Webu or Honomonia, Sessica Samu say, and Webi a bibet me the nature at the Ama woman who can't a fair bushia, woman share woman the shin, or Bessra pa, say a bine emfa and to quem. You must all support them, and I think government, in whichever way the government can support them, the hospital bills, their support the business, whatever type of support that they need to support them, airlifting them, giving them good funerals, supporting them. Government should do it. I think so. Because this is the largest large-scale deaths of Ghanaians through a terrorist attack. Abusia panyini ya yete ne nkasese eye kane so afa no wo hwebambo ensem so onu kro ya ene ye bimbila emrase bedwani onunyamfo Dominic Nitiwu ye kɔ ahoma no so na ye ne owura ahoma no abuakam anki ye kɔ akodi enkomo ye ne bambo babambo ho nsɛm apanyini ba ko a wabene ewo mu na ya hyese pressure hodo ya ban no ne opposition for mount say defense ministry ho no ye hia wo bi na waba behwe ho no bibia atimi akonkan owura Richard Kumado ewo ahoma no so opanyi kase wote ye nkan ye mo akwa baba SOMPA FM so owura Kumado aha yeda sene obre no wadaje me pacho ewie ye nkomo ayedie efa Burkina Faso nipa bi ekoto hye Ghana ntosi adwadifo bi so ma ebinim free mu na asana nsemu ne akobai no nipa bi kire se defense ministry honom no ehu behia se ye bepe so afọ ba beda honom sesia wadawroma hunu se ne kwaso a eno no misplaced priority and answer miscommunication. Number one, the responsibility and the prerogative of the president to appoint any minister at all and anybody into any position. Number two, we share your national security infrastructure now. All military issues ends up at the desk of the CDS. And the question we need to be asking is, what is the role of a deputy minister in a presidential democracy where the president appoints almost everybody? It has nothing to do with our military, and it has nothing to do with the fact that there's no military minister. The example is this: if the military needs something, the chief director of CDS office will write to the chief director of Ministry of Finance. The chief director of Ministry of Finance will pick the letter and send it to the presidency, the chief of staff. When they are responding, the letter comes through the same channel. So even though you have a plan or the need to appoint a defense minister, it doesn't mean there's a defense minister, a substantial one, as things that got to do with our military. It's a misplaced priority, and I think it's a miscommunication. If we do agree perfectly, say, the prerogative of the president to appoint ministers into position, this particular crime that occurred in Burkina Faso, it has nothing to do with the military. Na wotie nkomo ye kwechemu sa wo hwe interior minister kora no wo hwe na dwuma ya wo ye no anka enkrose Ghana ahye so na ade enkrose Ghana ahye so na hold on, another misplaced priority. One say security infrastructure. Muntaka is the minister of interior, and Muntaka is the minister representing national security. Now, all issues about Ghanaians are discussed at the highest level of political governance and security governance, which is at the National Security Council. At that meeting, the meeting is chaired by the National Security Coordinator and the Minister for National Security, which is Mutaka. And to say, Council Okujata Brakwa, who is the Foreign Minister, should have a conversation with the Foreign Minister in Burkina Faso. That one is perfect. But to say Mutaka has no locus, and because there's no substantial minister for defense, and that is why this attack took place. No, I have followed this space for 30 years now. I think it's not right. Na fine. Na ye can defense ho asemi se terrorist for adwuma de eye mostly bambo for ne de wo mo efesi wo mo. Enti e ho no so ede na ye beye wo ho.
No, say about Ghana, your territorial integrity, and what we call national sovereignty guarantee, and yet the work of all the National Security Council institutions. Military is just one of them. Police is one. Immigration is one. DNI is two. Police is three. Before the Foreign Ministry and before communication, the Cyber Security Authority and the other ones to come. So that is the way it works. It's not just about military. No, it has everything to do with all our National Security Council institutions. Ora kumado mayena wasie wie obre ene wadaje a wenya amaye. Penyini ya wote se ye ne no edi nkomo eye Ora Richard Kumado oye fraud prevention expert we biebie niema ni susu we ne ekoya nkrofo kekan na ye hia defense minister na de osei eye misplaced priority na che se hu hia so enye sesei ebre ya aban ahye se wo munya no aban nankasa mampani nankasa hu se sesi ade se na niema ekono ehu be hia se wo be appointed defense minister for fra wo se aban ne be hwe ne watu ho na monti no yenya abotre ene se wotu ho na mo yenya abotre no national security for nso bo adwuma se na mo so kura san ba be ka ho ya wo mo de akura kwanti agalamse no na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat na mo so for wo mo adwuma no wo mo de kopie mu wo Asante Mantemu Bekwai municipality na bra wo mo koi enura wo koi boso me de to so da dun na nwotwe ene wo mo nante mu pa epre baby ti say adwuna se kokotro nom ne mmea hodo bia sa agadam se ne koso na wo mo pre akire twitwa jatoto chamfan no bi mu awie ya wo mo bre akire wo mo ba no wo mbehwe a Emmanuel Kobla Samuel Adey oni Kofi Frempong a wo de asem nam wo mba ya wo mba obehu tax force for no na wo mo kura Black Tundra nso na ye register GR 4743 number 16 womba ya wo mo chese kokotro site ne ye wo mo de nti wo de wo mbesrada wo mo nje atresikaitu 119825.00 shachiri na chese we no wo de kosidi dada no mo ayeka ko billion wo mo de kwa akomo nse wo mo nye na nka wo mo nyai ma wo mo nye wo mo adwuma na wo se hene ha enya de aye twama mo esanse asama aye ken no yewura IGP waka kire posifo se bribe se wo mbia wonye na nye posifo nko na wo monye bribe ye na mosofo ye nso yenye esanse security for no bia eno na yewura tabo ateche se 119 million Ghana cedis no wo de kokoma wo mo make say ya so saafo ne panchi a emra ene wo mo ebedie ye no ho asem nso no sompa ye de beto awo Abusia wasugusu a wutie prem tobraka se wa SOMPA original ye yet one samono eso e wansam fofromo e de amawo asoye wanom ene wa mo hye nkronkro ene nkronkuma afi ahinsie ene som metre ministry e de man local government chieftaincy and religious affairs opania wotua wana no saswani e onya for Ahmed Ibrahim wakasa wo mrahye bedwam e wa bra wonom kwa asetena ene wo kire mu se wo mo hyehyɛ mu kakra na nsen wonom aye e kire mu se adehia wonom abiebie nsode wo mo yɛ asɔfo anyankopɔn afrɛ wonom ya wo mo abiebie nsode no be se mpimienu ene ahanu 2200 ana wamudin ni nkratem entini se bia akwa asode bi na yababbo ensode a wanum edini awa Ghana nkratem na no nka ho a na kyese yahudin ewom na numu anononyamfo ekiremu se wanum de bibi baba be hyehye so nansan ya ukọ ekuropon mu afei ekuro nkuma mu ene ekurada ntamu ena afei ekuro sinimu ebedwamu a meche MMDCs wamu assemblies yahodo eno no ewo manyim no wanum ade digital registration baba be hyehye so nansan ade ama wo mu biebie nsode na etumi aboa esanse wanum register yenti bibi wo hakura wase wo mu tua ede support aban no ama aban ni timi di wasa won siremu kakra no a yenya bi emfiri won nkyɛn sadie onanyamfo Ahmed Ibrahim actually ni semu amrahye bedwam no ebini. The Registrar General Department does not publish a single definite number for all churches registered. The regional data and surveys show that thousands of churches are in the country, including about 2,200 churches registered in Greater Accra
alone as of 2025, with 98.1% being single owner operations and the rest affiliated to larger brands of churches. Extrapolating this one nationwide, it certainly states that several thousands of churches are in the country but not officially consolidated. Mr. Speaker, instead of registration count, the Ghana Statistical Service, the 2021 Population and Housing Census, indicate that there are about 71.2% of Ghanaians who identify themselves as Christians. Enka said wo hye wo ha mu nchichemu ebupe be se aduoso ni akire ya Ghana fo ya se ya Kristosomfo a ke ni hawo naso ni nyina mu no opani a wo yo nuanyamfo Ahmed Ibrahim ya wo chia asya ya wanum hye nkronkoma afe ahensie ene esom ho samso wo mayim wasanso ya banda emra hye bedwani wakasa e wo mra hye bedwam se de won be ya ebetumi aboa ama kwantempo ahodo so abefo kwantempo ye be register ensode no wan be ye natumi aboa manyi ene yen kankoro ye kai wo se SOMPA 106.5 FM across so eni prem to break kase bono ena ye da so aye kenkan edema ye dia sedama endpoint homeopathy clinic wo mo nam homeopathy kwan so esanyarewa ene ye say ye infertility say ye hawa hodo a ewo emema ne emamu a wo kwan so say ye premature ejaculation etete wo a me pa cho edini ye ba kope endpoint homeopathy clinic ukohono a ubeye free na wonyare wanyina e de free so stroke na aka wato kwache obu hono kura bia ne mfie na kwanimu wonhye dani obi a wo ba besoso ni mu de na beto ka mu atwe no akwakodru spintes ho mepato home services nyina wo moye enti frɛ wo mo no wo mmra no wo mmehwe wa bere wa no wo mmehwe wa kokora no wo mmehwe wa papa na wo maame no ema na bibia entimi nkonkan wo mo wa botre adwumayefo na ewa ya sabia ho no wo mo wa abotre enti no wo mbetimi ahyo kama krono abo ahia branch ne ba ko ho ena shell signboard Spintex Road enkran ho nso ba ko ewo ho say ye physiotherapy say ye massaging ne nyina Dr. Dubuatin wo ye ho adwuma friend was 0244867068 0244867068 and 0274234321 eno eye endpoint homeopathy clinic yento ensam no so enfama mo ononyamfo Alban Sumana Bagben wono ene ye mrahye bedwam achiamehene wodi atu dwase sese Ghana babia ye duru no ye hia strong political force bi a uyi MPP ne NDC firi horom a wom so betimi anya fapem bi agina so no wom atintim se de be ya kabima menkabi amamuo wo man mu no e betimi akonkan wodi na wom ye consensus building forum bi a African Center for Parliamentary Affairs ASEPA for womode ehye so na nenkasa em no chese wo hwe Fourth Republic here free 1992 eba wako National Democratic Congress NDC for womo Congress kese pa ya womode hye so wo Cape Coast de na edi kan wakobi MPP for de nso a womo ede hye so eno nso wakobi wahunu sedi amanyokuo womo timi ede wodo ne nkabo mo twetwetwe nipa eben wo mo intuitum se enfie bebreye atwamu MPP ne NDC fo wo mo timi aye adwuma tin bebreye atwamu MPP ne NDC fo wo mo timi aye adwuma tintim amanyokuo no edin ewo Ghana hanom siyasesi ana ye kuo no edin ewo Ghana hanom siyasesi ana ye wa amanyokuo ahodo bi nka ye de so ye ka as wo me ya da ne two party state enye MPP a na ye NDC na emu wo se nam sa nema we so nti na asa amanyokuofo no kora wo mo ba na se de wo mo bo Ghana fo so dwe no sanse se NDC anye ni the number of people we met from all over the country really blended the number of people we met from all over the country really blended together. The MPP invited me to some of their congresses. I attended. And the same was repeated there. So the other parties. But now we seem to have two only strong, vibrant, surviving parties. For me, I think we need a third force. Ene ya yekoti esesie eye emrahye bedwam achiamehene onyamfo Alban eye emrahye bedwam achiamehene onyamfo Alban Bagben Sese Ghana Mampani Mahama ne maya etoso mienu no sese Ghana Mampani Mahama ne maya etoso mienu no resate no asa wasate ya babia resate o
Food and Drug Authority for asan akeka won ho na wono mo se emra eya ahunidie mra makwan ma wo mo enu anu anuane edu ba bia bo hu sa assembly ahodo na wo mo afrefre se wuni a wunya nwoye bia kan ho ba ehwe omojam na wo mo ma nkrata binom ne ehon permit no wo mo akokọ okomia bia totototum kura se wo mo nya adwuma biu ni nyina ne se emra eya ahunidie mra wo se wo mo de adwuma no wo mo mfa nya adwuma ehon nkrata kura wo mo ne enso wo mo ton nuane ma amanfo kodidi pa na no no se we no wo boso ama wahunu se ota akọ a se FDA for se yatum ma obi anko ho biu the Cheesecake House Dosi Frizante o matum under an Allura Beach Resort honso sa wo mabrambra akire enti de bra Facebook no so na be hwese ye ba bia ya wo ta atena no a wo mo atotum na wo mo chese wo mo nimra eye food hygiene permit no wo mo nkuta enti wo mo nkuta nso de anya de ombe mo mo ye food ho adwuma amani pedi akonimu na chenanko kokofa yade a ye wi asan de akwa abobo ba bia eni kwanse ebobo na ode to so se we ya wo mo atotum no enye se ahade enko wo mo namba bia yese mfana mo mbebo ba bia nti wo a wonya nyo wo de entem no akwa akoye permit ho adwuma ko hwe o mogye mo hu se bibia edaye ansana wa ye de yeso oyo na fe ba bia wo ye adwuma no nso wo ma hunidie mapa etimi eye adwuma na aboa ma wo mo ebedie nso no wo mo nya ahoden te se de wo mo didi wo hage aho abusia wasam foforo mu no enra ene enua no moziramifu a wo mo wo mayim wo mo ehye wone mo akwantu konkro we no eye akwamkyene akwantu Ramadan de no na upie mu ewo atwema nwabiaja council edema zongo chiefs ya wone mo atwema nwabiaja asante mantamu a wo pani a wotua wone mo no eye chief Isaka Amadu Ramadan ya wotoso mienu wade kokobo ekwa ma mozirami adehye nyina esesa akwatu kunkunu yi amahyasie yi eya akwamkyere ene mpaibo ebeboa mo amamatimi aben ala yie pa na wakoma so ade bia wohia ana wode beto nanimu no waye ni yie ede amawo enkanka mabune wom wase montwem ho mfiri enubone nom ho afenso enkonkonsan ketenkete montwem ho mfiri ho adwamammo montwem ho mfiri mu ana afi ade bia ebenam obonsam so ama abekwa yantokwa ene wedi ekeka ka ho a ebetwe wa free eye akwamkyiri ya mokyiri ya obekyerem ne kronkron na mobewie no wanya munhyira no ebetwe wa free ho no munyini nyina akwa ya chief Isaka Amadu Ramadan ya wotoso mienu ede sansemi tudwa Samre we say e nyina 30 days or 29 days no eye akonya kasia nyama bia opese wo hia de wo hwe bia no wo bombode na wo so wo ye fasen na wo bompa ya nyakopon be dia ma ubeyi efi ne free wo and at the same time so busanya nhira eni awie ya eboa ye de ya start de also bia de no gym especially youth no so omega cigarette ni wi ne tramon ne na ade ni nyina no samre nyina na wo so nyina jai even ye kura na wo so nyina de jai no mtwo mu free sa na mabone a emfa adepa emre ye we nyina chi no so no Islam permit say why fasten kwa obeka ntokwa obi count kwa kwara wo say ojano na kanya say wo say na say wo fasting na ntokwa kwara de hunya emfu se nipa wo ye wo ntokwa sem for baby ya na ntokwa etibe ba eba bebrebe no ebe say wo ya na say wo so wo opa say nyako wo yi efiri wo na enye de nyako ope SOMPA FM Entino sabre ya ye wo mu die wo ye moziramini obi bo wasomu ampacho da ba konema no no wonfa no so nka ho wuwi a wokọ enkasa kura sade be ya wakwamkyene a wokyene no bosome no ebeso na mubebreki no ubenya nhira afri alanchen chief Isaka Amadu Ramadan ya wotoso mienu upiemu ewo atwema nwabiaja zongo wanum kanse ho no wenetua wanum ano ewo santimantamu a wade afutuyi ekoma muzramifo Premto breakers ye bosunie ewo SOMPA 106.5 FM Accra yetwa ensemno eso National Apprenticeship Program ya aben ADWOA ye Asen Central for womanya womo chefa de di kan kurani a womo edibia kopie mu a beneficiaries no womo chirem se yade e beboa yie pa ne tichu pa ne womo a womo wo ensanu enwuma hodo na dwumadie nankasa de Asen fosu eho en womo ye no nipa beye aduosia ena nya saa enhyehye ho emfaso a ye
kyerem se ebi eye womo ye mo ntete ewo hairdressing mu ADEPAM etiye womo mpese womo ye electrical engineering ne ne keka ho wedafo no womo nyina dodo no anya chefa ewo sa national apprenticeship program yi emu na owura Ebenezer Abeku Esien wono ena ye regional coordinator woda ekuo no ano ewo mfimfi mantem ho wo kyerɛkyerɛ mu nienti a wom de sa program ye kwakopiem wo ho ene eso ensunsuaso pa ebetimi ede abre omanfo and then in your ma Mafabano or your apprentice follow a Kaza, Mamma, yet there was a back home, what do you say, man, and then he has a brother. As in Central, Ekutanimpa, over 60 apprentices and 6 masters are more benefited from the program so far. They have other badges, so I able to next month. I also put my that I will implement the pilot is this year. Into the Musa, or you paying for what you share, no way in the day. I mean, you train in Kola from all the trade areas. We have about 111 skilled areas. Any Ghana food. It doesn't matter about where you are. Because I do maybe a producer or the national apprenticeship program for me. I crowd day, but my bomb side to me. She has knows me about the full or Ghana. About the full, yes, knows with my boy. Unemployment now. I can show my own diet and above. Wei owura Ebenezer Abeku Esien wono na regional coordinator Emma National Apprenticeship Program mfimfi mantemo enu achi Mensin Krache Baba Gareba Adams na chasa baba wano no wono so echire mu ese womo ye masters no ye de apprentice fo na bre womo se wombra mesu adwuma no wombe srepa se womo ntete pa womo nya womo ho abotre na womo mfa womo se ebi a obi ene ne ba womo antenye se ebi a master master ne na apprentice ende ye wo ho de ye ade da ho na mmom no womo nya abotre se de be ya womo de womo befa entete no mu ye na eso abanfa so. That's no outcome. Excellent demand, ma'am. Share okay, an apprenticeship program. What enrolling? As a central, young so young second year, and the Union, and I'm simple because I know when you're not by saying so. Because that's your course here and some humanity. Now, Osha is excellent. Why idea? I mean, she don't. Nazana we are in Yan, more from Mano. The only other two work also. Now it's not say at least more from Mano. Only no man best for Juma. Now, Paso Diaba. And I reset Ghana. No, I reset young friend Potemo. The best South for no moon say when we are dear nyanka satitu ene ya yekoti esesie eye MC ya owo asen fosu honom Baba Gareba Adams ne krakra emu womo anya sanhyehyɛ emu emfaso beneficiaries no ebinso ekasai Abine to me abono de nyuma we nyina abadia ye da abine as bebe John Dramani Mahama president ba kope dia wasi ahye ye ni onyame ye wu bita challenges are ye wo bebre ne se nkola ne bisu aduma kola mpa awofo no mu ni sika mpa sometimes ye de be ma wo mo anase okotu ni sinsem no oni bi enso enam president adawromenti enkwatumi aso nkola yi na ase hwe ni oma bebre ba aban dia prayer entime nka akola bia ni oma akola bia ni oma kure sum ha no just said the MC doing one car ben here the fabai enti president the awaye the dana seba yenyina ye tie sompa wei beneficiaries ni bia national apprenticeship program wa akopie mu ewa sinfosu wo munya nsomfa so na yete wo munka yama ne boyi yama ne boni erekanan ya woto nkra frimfimfim mantemu ene de bai ene emfa so no adehya wo mo jama atifi ya wo mo mra se badwane ne onabo Frederick ahenkwanso womo nya bi pai sanse afi na womo nkokọ nketenkete no womo de awiedu a yakwa akọcha ama wonom na NPC efiri neko nkokofunu womo jawe ani mpanko na sense ani swadi ya mfa ya no anka keke ambe yaka na ye jaye nhwe eni gia amanfo ebi ewura policy numa which is going forward abeka se ni e cho wo hu ni se mampanya sha si esifa e wo bitim asamwa ya ye na ye omunko na ya nya ya e wo ha there's already market factory ni beto as raw material normal process asanton amaye ewie ya na bankra che won potemo honorable Adane George beche se we de enya abusua nchemfo ne mu nkromu ni nyina wo bia mfa na honyim na nyechine ye ma na ye cha ma wo mo na enche bia adwuma na aba no ebe wie na de mfaso kese bi abre won
aban ewo emiswage kunu a edesa nkokon kitinkiti aba enti enye se wo je nkokon no na woni wabusuanfo akwa akoche na edika no ye ma obia bobo ma agreg director na ni team efa obia de so hwe ne kama se ampa o deserve se nkokon kitinkiti no o benefit bi enti nchirachira ayaye ama omu se esese omu hwe omu ye esese omu ma omu nuro esese omu ma omu feeding ewie antese wa Vivian wonya bi na wo kire na ni asankoko wesu ama brabo atumponti wo me kan se mampani damani mahama da masipa so ntonko so adwonye sa we mame Vivian se wa kan wo man ko nketenkete no wonya bi no ho na jama ya tifi ye boso edema we Abusia awrahusamo anansan edi ntencheche pa wo mayimo efa Russia ni abrantia ni din ene Vischislo Traho wanum kire mu se de ni din tie na wobepie mu awo my Ghana mu sebio efa Ghana ma wodu anum na ja se de baby ane camera yi hyeyi wasidi machi na wanum a wo mutimi din ne na de wonu wo mkwaye dem wo video ye ekwagu intentan fidie so no eyi wendim sem dada na nananum ahema ya wonom ewo o my Ghana mu wo mo ekrate ni wopani a wono woya president enema nananum ahemafo a wono asanso ti adwaso ewo Nkonya Traditional Council eye nana otubia ya wotoso mienu wode kratsa aba wo kire mu se ahemafo wo mo Ghana ha nyina no wanom ka kire mu se de abrantia Russia ni be ye no sebi eya bonefo sampa papa egu manum ase egu ma ho fi sempanifo asom ni yesi yehwehwem dia yehwehwem enkosi ase ni sidie ahometi emprebebre no abrofo no ebedu yen ebibimantem hanum na omowo adwen fufuro sebi yenye nipa ebimu so ehu se ohia no adokunim se emre edane enti enkane na enkawe yente ho hwe yembo hu dewo na susisi anu yenyina ye boa aban ama yama ye mebunu na hu se enye obia na oba kromu ha owo adwen pase obepe obane na aban asomu a yenso ahema asomu a yenso ahema fo no yede yahoodin ebetai nechi yama omo ehu se ne omo beye wo kromu ha no yeni nje ho nana otubia ya wotosumie no na futuo ekwama mabiewu esema yanhye hu yie sebio de esi ya na kina bi ebetimi esi se yanhye hu yie no so sei eno chemu fai mama yeni enda ho na bibi say no yento yebo obrani be say ye investigate ye observe nipa kro no ni ye bi ebe kire o say o nipa yi oye kroji ana nipa yi adonboni bi ewo ni tirim o hia wo afenso cameras bi aba ehihye space ebi hye watch enti sanema ni nyina no say ye ni da ho na ye mebunu no mo hwe ne ba no asefem pa but bibia no awum kan yensusu enka omo asem na efutu momu na yede be momu na yenhye omo nkran se enyo omo nkran na asem wei ato omo de na aba betodwa obi akebi yenim nia ekoso ewo enti no ahyeyi de eye mpani se bidia ba na bidia so enam kwan so na otubia ya wotoso mienu eye ohema ya wote adwaso ewo Nkonya Traditional Council wasaso ye president edema Queen Mothers Association ya wonom ewa Ghana ha ensem yensem training na ken ene tosome time was 0244417669 0244417669 wonya koye test na hu se malaria edini ye ba ko pe TIME na o penso so a obenom de be yo programs efie enoa na wo de be serve na wo ne wo yere ne wabusu mo use dia kasa natural mineral water eno na FDA for ajatum eno na adwaman so obia eton sanse fi ene nkekawa bia enim Kasaloma Ventures for na kofa de Abataifa Back Hospital echi honomo a ewo enkran ha eho na obehunu Kasaloma Ventures 0206 469430 0206 469430 Womanda Roma
ye dane ye honi age say your prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathic clinic fo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathic clinic wo mo dem fo yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic e wo konoma bohia ena akra hanso so de wo mu ginemu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudu na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mu dem me pacho bra na me hwa de wo bag hey time heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me you know time heba me hya duro no ena ye ma se obeto adwen bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame ye hu se wo atudie malaria bi ansa se ope time heba me hya enwe dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na em pre 0244 417669 kayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA age adwadie nkratoa yi atum TV Emma Aketiapa enokre Emma Aketiapa pampa abusua ye kwakọ wias kase ni nyina e wo South Korea mamu na South Korea na wo mo kwọtọ kwa asetena ya presiding judge Jigwiyon wo kokotena ase no wo mo de wo mampanin dada Yunsu Chiol wo mo de na ba begina daka mu se panin no bra na wotie gwaso eduru baabi wode srafo ekokoye adwuma bi a ebu wo mo kamenka bi democrat no ebu so ne se honti wo mo ede santansa na bona che ne se wabu mra no so na wabu mra no so no so bo ese wo mo de bon ne se wo se wo mo kokum no kura edi firi atiasefo asase so na nso ne se wo mo twetwen ye na court na hye won konko da fiase ne nkwa na nyina na bra na wo mo edi asem no wo mo na ete na chidie na wo mu gina fama choro placards so na wo mu njai yun ema wo mra ebinom nso atworo wo mu de wo mu etia no se mummu anu kumfo na no na jeje wo hwe ne nkrata mu a wo chese de ntia we nyina aba no wo soma asrafo de kọ wo mu national assembly na nketia wo mu mra 2024 December boss me ne da na etoso me ensa eno ne nam so ama wo mu di sa asemi yetia no a yese won koda afiase ne nkwa na nyina eno so ne yegina na awiadu mienu kase a ya de firi SOMPA fie 106.5 FM efa ya affiliate ne nyina ma Kingdom 106.1 wo fa bi wo mankesi madam Fopa radio fa bie e Paris France abrochi mamu ya ewe Endpoint homeopathic clinic wo kuta yemu ema kase ebo no ye de kasa natural mineral water esi ho no num bi e kasa ya malaria fever edro time herbal mixture eso yemu a ye bekenka ma wo no ye de wo pem wakenka mfo no ewe triple A mine ejapi APAM dada mene mi women ABENA ADEPA coffee enafe ADWOA ASARE adamu nyina se amamumo anitie sabre ya ye sorry so die na chese mobro wasem eyobi asem so eto aso nti koso amu afidie no enda hasei ede na atene ene ne fotu nsem edinkan abaye na se papa wono enadwumedie yi woye kendifo ya wotua ano APAM DADAA enso eka ho bi afei Elder Jeremiah Simpson enso dom yen
St. Augustine wɔno so ɛbɔ yɛkyidɔm ɛna afei meka akyire Nana Efua Forcing wɔno so ɛka yɛn ho ebie medi de ɔhene yere maame akua yɛboa ɛsia mabronya wadaro mo abetimi afrɛ mabrewati amegye osododo na yɛmfa seda ɛfa ɛma endpoint homeopathic clinic ahotofie yale ahodo biada ɛhawo na ɛtete wo efiri wotrinwi so ɛbɛpɛ mo bɔre anono mepatwofo ni kyerɛ mo ɛwɔ shell signboard spinters kwan so anase kumase ne nkwado na wo akronoma bohia wɔbɛhwɛw ɛtunyalewa ne nyinaa se ɛde amaw abribiada wobɛkɔ endpoint homeopathic clinic na wadru fie no wobɛka sɛ I am free from all sicknesses ɛno nti wɔse yɛnka nkyɛw sɛ wo how akwansidie bi na aba fabra na wonyi free hɔ wɔ abra wɔfa homeopathic kwan so afei prostrate yɛ mɛma to da bia na ɛha mo ahohono ɛde ɛyɛ inflammation bi ba so no mepacho ne nyinaa so ɔbɛte ne tɛ mɛma wo mmerɛ yɛ ho nsɛm ɛha wɔ obeyi de free wo so sanso na yade bia homeopathic kwan so obehwe no watoato won kasa ye no so emu africhi de ato afre ho ene de achiacha nyina de ama no asayo massaging e de api so Dr. Kwatensi yankancho se wone ne panyi Dr. Dubuatin e frefro se de eye ensuo jese wono so e frefrintin bomode na frɛ wo mu na bibia ntimi enkoye nkomotwetwe kwan so 0244 867068 0244867068 and 0274 234321 0274234321 na bibia enkoye emfa emma na Leicester Company Limited ono so se enkancho se ya toothpaste ni ya toothbrush no wode abadwaman so eye atwetwe wo se po wo se na bibia so nkoye ewo num nka ho na se enkancho se wo pese ono mu twetwe nkomo a ebia pese wotu ne ma ne bi eton anase bia wo nsemise bia wo pese obisa wonom na odi nkyeremu ebro media so ema wo a abane 0501 619588 0501390338 na waje so ya fasidani bi Emma Dr. Tafri Japan Bobema ya wono eye panyi kwankyerɛ for Time Herbal Center wotua no wo the Time Herbal Mixture no abachi di yade no ama nansan widie mu no hu ye mepacho bi wo ho asa wonyale nso no asa wo ho mfaw eya na honam nyina aposo ye wo ya wotenka ewo widie mu se wankasa ne ma nhyeda nkoye wanum ato ya wanum ya wonwono ana se bi wo hokrampo na awo wo ma na hye wo dew ehwe wo nso ana wo de widiem ni nyina no eye Time Herbal Mixture TIME ena akohwe akira kwan ba bibia da yeton no na yetunro eno achi no wo the Time Herbal Mixture ne capsules no enso abadwaman so eye ma ne memedro wo jonso sem no nansan enkoye wo jonso a wo bre immune system no so na ho oden no ekofom kakra ipacho ebehye ne kubo ne ho beye dentisa ataya wo si apaso na bibia nso akoye di amount na wose yenka ncho se bia be man so modem mo wo mpem nhyeda nkoye wonum bia na apejawo ema no so saa na etimi apusu na bibia etimi akoye 0244417669 Dr. Otafrija abano no ya no wafre no 0244417669 na wone wo atwetwe nkomo pese wotubi ton so a ekwan da ho de bema aboofo mo na won so koton wanya bi de afri so semfa so Hajia Special Local Foods ne kira kwan no ewo hatu atomic kwan no so be transition wo so peduane ya eye kama nuane no ahyemu ma na ye de nyamesuro kwan so na prepare dia na wo de wani kyeremu ewo ne nkyɛn wa abra wudi dwumedie bi ya wo to nsade afra boafo ne agyamfo na wonom etimi ababebo uchidom wo se bia na ye yiyo na abafie awadegye anase bia bedinto na nanom hyiamudie ena bia ekoso nsafo ekoko mo pe obi ama na noa enuane emfa woni ne muni padodo ya moye no hagye ase akade ne de wo bi eno ntini bomoden a fufuo ene nkwan wodo ne nyina bi wo ho wo pe banku ene gruma nkwan anase bia ene hot pepper bia ye de hito bi ne ye de talapia bi aboso ane nyina no wonsa beka toza afi wache jollof rice fried rice abetia prapransa no ho aduane bia wodi bia che bia mpoti nyina no kwa obeye bi de amount na enu achi no wose yenka ncho se anopapa ifri no nwotwe na chese ekono na aduane na ye krado obetue mu akosise no nwotwe mpa mu 8:30 bebo anwumransa no wapon enu nti social media handles no so no ya no ahwehwe no eye Hajia Special Local Foods na obetimi afra Hajia na woni no abonkomo ansampo na watimi akoho eye 0246 359921
Obi nso ho a wontimi nkɔ hɔ opa aduane adi wo frɛ number kro ya delivery guy no edi bi ebebrew anaso opese ne wo hia wo baby foforo a hagye anankasa betutu na namon na wo hia 0246359921 ana 0535484392 na bibia akosuye edi ama SOMPA 106.5 FM Accra mami akosua goaboaje wone mpanyifo se yenka ncha wo se ebia opese wo hu yedwumadie mu sania enema esitie obebo adwa tonde ho dawro wo hase no rate card ne sania nsem a efa ho nyina esitie anase interview announcement bi nkomodie bi ene wo ho apese one mpanyifo twetwe a aba we say na ofre wonom a onsa beka wonom 0531 886216 0531 886216 na bibia nso etimi afanentampa efra ewo ye ne wonso ayonkofa ya ye pese ye ne wo efa no emu mobro wasem obi asem abrabo mu nyansesu adwumedie na abribia ne ye de eba ne yagibi nso de efri ye tiefo ene yadofo ehwesanse na nyansa wo no eni ba akofo etirim opportunity bi anasa akonya bi na yenya ye de aba betena monim hase no monti ye ni so mo sa abribia no amutie ye na emom wo hawo amane ateti bi da wo so wasem bi kire wo so pesa wo ne ye nche na ye hwe ekọ moa ewo ekwan bia so a 0509 438 463 0509 438-463 na bibia so akoye apa me pacho me mo akwaba meje so mo mame pacho ho te sen ewo ho ye mobo ye da nyame ase da pacho akwaba meje so apomboko nyame ari aboko oso e nyame ntime so me ho ye da nyame ase kachire yes ma bibia aboko pacho ha eya bom meme voice shanti ya bom ma me wate apa ma me kacha ne sell no anko screen to anko school ma no ekoma me me ko bia na me nsa me ekoma no ukonya ne nsa anko school na ma at that time na open na asem nti o ya wadwe so ba yere wo kwa ma no emre bi da na ne nsa wo kwa ma ho nti na atotwe wo na ase no se nti ma anko screen hu mo bo na anko ma me awa me so hu sa ase wo bo abre wa benti sa ba sa no ye me mobo tu fevan ayo abusia St. Augustine so tie social media no so betimi akọ Facebook SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na se SOMPA FM live no YouTube www.sompaonline.com no so fa ho abetimi etie de code no so SOMPA FM na bibia akoso ye yenuanom SOMPA mfidi ahodo ni bi nso efa dwumede ye na wonom nyina ase na enu adama me akosua goaboaje etena senkomodie dodo na ne koso ebeto mu emma to da bia ya na de ya ye ho ese hu so obesu na ode atra na se spoon koso ni so na apan ya so de kohye microscope ma obe hu se designer bags nenenemu Versace Gucci ena de biembo boy na data Louis Vuitton lunch lunch nyina agia lunch ana lunch nyina ka ho ai ena bi wo honso ana chese FM your friend is saying flat traveling hair Bolivia hair name in my hair Brazilian na eniema ama pe no hu Emma eniema jinjan a emfa nkosi hwe designer dresses ahodo nyina da o shade na ebeto da bi no empabo ekreti mitogu ho ne ya hye ba akope ne ye de egu ho Andrew Brown nkofa kora no na ewai ene ade na ne nyina mu no ye kama ne kosi se to da bi a eniema ya na enema bunu dodo na aye no eya na ekowie sa sesikani bre ene ya na ekowie na pam Mami akosu ya gwa boaje se na ye misa se sikani bre no kola ifri hin na nega na ebeto musa because first no na ye hu niema bi a eboro so sa ye adwini ye nua ho ase ye feel sympathy e de ma ye nua bene nipa de sekan wo ni nua yem na waje ne niema ko odeka anase bi a etuo na ese woteke no de aboni nua wakoji sika obi abone pa
obi wo wo twi ne ka be won sare ye gina no kwam ne ya body to ne ya jeka no ne ya de kwa pam wo hwa efri hin o efri he ya ahaya ne hin efri ye nche ha efri fi efri ya ye ho ne sen mama e bo mama na wase na memo atiefu amu sika ni bre na efri hen emfiri nyame na de atie ni mama wanza kane no ne ye kan asem bi se prayo ho yi ba ko a ebu o kan bo mu a emu nti sabre no ye ho akwa ebi etire ebi ensa ebi enan nti enum na obi kwaye mu akwa yefu a na obi wo fi a wo hwe nkoda no abra nkura no wo mu nyina anya ne ma nanso ebi wo kwaye mu wo yefu eda seboa ene se nobaye mra no aduane beba fie nti yanso yanwe so ha na yentoto ye niema ma me sabra no na obi kɔ na okodura haba mu ho na asase no so a wo ba fie no wabɛbɔ amane a kyerɛ sɛ asase ɛda hɔ no menkumi ntimi nyɛ so adwuma nti asumɛse benten ba nso nka me ho ne yɛnkɔ ne yɛkɔ asa tie bia ne nsa bɛkɔ na no sabre no ne yɛdi boaboa yɛn ho nti sɛ baako na bɛyɛ brɛbrɛ na obetimi atara abosompo na wakodura amanone a wɔso wɔ ba bɛfa wɔfa ba esumɛse akɔ wɔfa so ade aka ho asa abusua no wɔbɛfa baabia de sɛ de bɛ na obi aho bɛhenhan no bi nti de aboaboa yɛn ho sabre no na praye uyi baako a ebu uka bo mu a emu na mame abo eduru baabi no na kasa ne sesan sɛ ɛwɔ me na ɛwɔ yɛn ɛnsɛ pɛ enye nti emfa ho mata woni no sɛ etu okuta wo afa bonu kunu ana sɛ bonu dua kunu de o sika nye o sika pɛ nye nti enha ho mpe sika nibre edowu afa na usi so a enha ho sika ho woni no sɛ wontime mmono na bibia so de bɔ na obewuo mɛwa bonu dua kunu Ofa Bible ne moni dua na so onye de. Menya ka dua ne de ade bebo bia no. Ebeye adwuma. Esan se woni sika na atewa wuti se. Woni sika due. Woni sika due. Wo ye panyi kura ye bu so ye jimi fu. Mame aboa. Se woni sika wo sun kura ho nya akọ no wanim nya fe ye hu mobo. Na mom se sika kakra wo ho wo sun a ye ma wo nsu ye people wanim kafra na ko se nanso sikani ho na wusu na ye wusun bia ye jai nyonkwa na ade ade onko na ade ato wani ye kana huti akọ ne kosusu mate aha mame ebo a enti eba na sa no a ene na wo se obia wi ne ho so bi kane no ana ade sua anya dodo no na sika ye pa anibre wo so yi ne enim sa o okay anibre ni nyina ade sua na de bae okay because certificate no eti se tire ye kam ni muamua enti ye ko suku yi ye se yire wo ho won se kofi edi first wo de bia ye bobo anu wawe yire wo ho na nso ko bi ndisa wontimi nko ba bia kofi ko a onfa mrew enti wo so yire wo ho na ye ode enti enibre mu no e wo sa wo na kora odi sisi nsom na osua de se de be ya wo nso betimi akọ wanim bi na watwa nya krata ne bi enti krata ba ko na ye pe no eno nti e de anibere aba ukonso a ye kire wa anibere no se mo wani nya de ne mo wani mre esan se wosoro ahema mu kra no ewie mire no wala enti ho na ade ni nyina wo na mo ntworo ne ka se ye wonuane ne ne ye de bekata ye ho ye ma no ano so mayen no mpacho anusa FM anusa so wo firi fie ba aduane wo ho wasa atare aba na bibi ni uboto mu a eye ma wo enti wo ba so jere sen wasa ope bi ka ho wasa ope bi ka ho mesa ba na de ni bre na ba no apam enti ene apam data de ama Mr. Boate free no office abero wani ene senia yesi aka no ye hwe sikani breba bia efri eba na pam money driven envy
money driven envy eno na ye ka ho asem oh okay it is ye ka say bia a phrase money driven no ye betimi aka cho say motivated or controlled by the desire for money okay say eno no sika ho anibre eno asa ne ye kan eno no pa wo pe sika no ene akono a wo sika ho wo de kwa akope no na envy no so ye jealousy or resentment over what someone else has ena so de wo ka money driven envy no so say one say ye ka envy a obi a nani brade ana obi wo bibi e ka no kwankere ono ne dia enti ne de be ka ho asem no eye say money driven envy okay when combined they say jealousy that is fueled by someone else's wealth or financial success anti anibra di obi wonti wani abre ho a wunya ya nka wo mu na awo ya wani abre sa chenchen abepe bi no ho asa ne ye ka ne ne de ye bisa eno no na apam ye hwehwe emu kakra no me hu ni se constant comparison ye de ho totototo obebie Ecclesiastes 4:4 de amame Ecclesiastes 4 verse 4 yen hwe ehwo ne kakra Ecclesiastes 4:4 osenkafo 89 SOMPA FM wa APAM DADAA no osenkafo osenne enipa de ye ho toto enipa bi abra Ecclesiastes Ecclesiastes we bi ehwe wi an osenkafo 89 nenyi mu ye 9 no ai na mihunu obre nyina ne adwumaye mu ye die nyina nso ne sa eno ho na obi ne ne yonko twe ne nkunu ye nso ye huhude ne adwene hunu dadwene hunu sa enne ye hu ne se eye dadwene hunu se endo ana meka asem bi se maami akosua goaboaje na bra ba wabebo ne wo media adwumanimo no wo ne 26 years sim apa me mabro me mfie du a me ko me mfie du no mu me ntimi mfa me ho nto no 10 years intervals 11 years intervals no ansa na me ndru ho no apam na mabre enti se me ka se me pre de me ho akwakoto ma me akosua goaboaje a me ntimi ndru no ho ba bia enti e ba sa akwantia na me kwa akofa so kwantia so ye musuo me pre me ho akwapo me se na moja aba na makwa akoye ye friend sen abo yi a wodim nika kutu nso onu baabia na wakwa akobutu baabi na wo mampam tini yese mentu mampam nika nyesa enche obehu se obekwa akọ butu baabi hu me se de obesi ate so no obehume asemrika na otu ye no sa pepepe na eto da bia ni nyina nkọ wie akire no yese enframa edi huhu pade a eya na ne nsaka na so ekire se free ne nsa ampa de wo pade na wampe ne kwampa so no bible say what say abo akokohwe de ya obutu nkosia enye so bebu na mu afochira be ye okwase a kire bi no na mo de o pade akokotoko yenye na abro de o fruit ya panso ne piano enti de ye ka ne hase no ne se ahototo bebrebe no me de me ho to eti apam ahototo eno ne first one na bible na mayaka akire ye say Christians 4:4 say much striving comes from one person envying another enibre sika nibre ni nyina na hototo ya ye de ye hototo obi ni ntia enti senka ye jai sa niema na apam enka ye ho betimi atoye the second one mimi hu ni say insecurity and low self-worth sa o measure wo ho o carry wo ho ase de wo ho esi susudua so e wa bra unduru ho na afenso no ubu ho abonfia wo hu ni san se me de me ho atoto mama akoso agoaboaje awie na se ne kai ya wadam idie asa me kra me nya nipa wo Ivia si de beje bi na se me kola bia me yizi no bebe se endru bia na se obi hu mi asa me ne nam ho a apam 2007 2008 na me yisu kia vera na eto da bi na se
mekɔ ekwan usi kwan so ana wo hu cars akese no 4x4 me say ye di traffic jam mu me say asa me ke ya ketoa o sa wo hu nti afa me say me peka e wo soro kakra nti me kɔtɔn eno ni ye di bi sauce ma me ne ye kɔtɔ foforo ma na no so ye kakra me wo say still la no no so fom eti sa wa ma wadwi mu anaho na wodwiri sa adwin we se bi wa abira wo si abrabo kwan so a wonu be ba ho so no e na ya se de wo wo no train ye fa fom kura wo nya mu adwuma na ko sky wumbu se ba bia ma sa me wo fom dodo wani nka wa menem okay wundi wule mu enti eya na insecurity no ya ye ka ho asem no eno so ho baako asem no na pam e ba cho kan Proverbs 14:30 e wa pam dada no Proverbs 14:30 ye beyi we say no so ho asem kakra e de afi wo se na ya na ye status in life and say in environment ayetie and say bia ye portable ayetie ase we bi e na me ase me de me wo fam dodo Proverbs 13 me pa cho 14:30 okay ai 14:30 hono na ye bekan na wo de wo ho etoto obi wi afia wo hu ni say wo de why you say inferior person bi I say wo nheda ni ahobambo bia wo nheda enwie mu duro bia wo nheda nya ni petitiru bia me pa hwa ho no say 14:30 ne Proverbs 14:30 wo say akoma mu dwo ye honam nkwa na ni tan ye no mpemu pro ni tan eye no mpemu pro if you enter unya sa envy na it rots the bone ti woda kwala wonna ampa woda wonna say o measure your value by money or status so empepi na you may feel inferior when others appear more successful ebinu mo yeye no say o de obeja abi mo but abrabo we no te say ehimfo nkyiniye ebidi da bi achi enu ti na nyankopon wa ma yen fingers ne yen satia ne nyina na anyepe no wotimi ne obi nyepe da so accept yourself wherever you find yourself or however you find yourself just accept yourself the way you are I feel inferior asa be de men ka ho kola apama nipa de bi kasa ye de ehwe bi no asa be gya bi no mu obeti mi hwa ne ho no hwa ne yonko ba no aka se ye de ya se ye nka ho no kre oba bi ba kuma se oba to pa wo de ko wono so ye oba ne bi ba kuma so se ni kunu yi ni boyfriend na sim wa yizi no fa no woto onya adwen ni nyansa wala eti sane ma hunu bi eto da bi asebie so sebie ku ya dwendwene ho e wa abrabom ne ye de ye ho toto na ma yankasa no ye nya content with what we have ye ni nso de ye wo nti abribia no ye nam ho ase we don't feel we say e ba de ye de a obetimi afre police for amoma ba me fran hwa ye ma me ko ba bi na bia me pentama ye late ma ko di santene ni kwanse odi so traffic jam mu a so ma me from our 7 police station e bia ba bi ha me ko cover ayi bi your friend saying story bi nti no mo e ma me wow me fa me but if you abeka so me de me fran hwa wo mo ma nti no ode ne ho toto me but obi a wo ba bi a ne nan egina bia ewo anase ne sibre ewo eti yen hwe no so na the third one love of money yen hwe first Timothy chapter 6 verse 10 ho no say sika beye or priority over or above purpose relationship or faith envy becomes easier when money becomes a priority above success relationship or faith envy becomes easier say woma sika sem ebeye botaye titiriw ya eburo wankasa botaye a wode nam wiase ena afi wa yonko femu ena afi nso wugidie mu a woma enibre ede masika no ebeye so easy because u faith na wo Nyankopon mu na wa hefa ebe tonsum wo se wo do Nyankopon na boni nyina hine ni sika pe mro so a ebinum di akire yira kwan na wode ya pii wo won ho eto da bi apam se unyane ma ana se wiase agapade nyina na wo hwere wo kra emfa so be na wo so gise de awuo no na betimi ehunu
eto de bia eya sikape eye yempe no ne kwan so ne mom ne bonne so enka se mi ni binti no me kwa akọbọ ahyawo bransa na menya afia obesisi ka sa abeto ni nyina ugya wo ho ya maami bi ba eyi mobro wa asem so eche wo so pesika han dan ya ni ti eno wa ba ha se nom maami akosu agwabo aje kra abo no ho kakra se obeye wanya san ya wo se menya 4000 se 4005 se 4003 adan ya maami panyimu abesiri wa okobo ahyawo onfere wa sa ba be kan kire kobo ahyawo no ai oso nde onfere obeka ehia wa umodam ehia wa menwu osi ya wade nyina ho kwan na so nyina ne fataye se kom de wa mfa won samienu ne bedidi se be ye kom de wa na se su kom de wa poison wo ho na se diditi wo ho ankofa nom no sa na abrabon so titie enti yesre sa ne ma we se nsoso no ye nhye no nso ma ye masika ni bre pi enni yanim eba ne sa ye beto ye nyankopon krampo ato atwene ebeka se nyankopon no kora woni ho na so no na sika ne dwete nyina wo no de bre nso ena ye na de se bre ne nso ya no ato bo ase e de ama nyankopon at the right hour say e woni bre mu no obeyi ade nyina fefefe na to de bia bre ne nso ye no sua adwuma ku school na bo aboso wala na nyansi yo ene nketesie ne otwen ho afu na ayero ho yo apamunti yenhwe saade ne nyina na yenhye no so se to de bia nyankopon kra no de ukosie empepe ya no se wunya eniema na wo hwehwe si edi sika ye be ye fe be ma blabo asetena ye jojo de ama onu a mesie bia wo si kwan so ano wanhwa wanfa nkobo obi ankoda jailer ana prisoner e bia wo no obi de biba ana kra se ye betwi tuo wo so ekun ada baby a wo no ye betimi aye obi binti no nyame ya wode ye kosie ntie nyi otwen ho emfa ema no na afen so lack of contentment I think some boy no so kakra one appreciating what one already has create constant craving for more de kura no wani ansa wani bire so obepre ape bibire aka ho enti abribia no se wa mo wani anso wadeketu a wukuta wo hwere wadekese okay obrempo ahyase bia edin na esuanso ade bia ebeye bia no na hyase no eya na ho ntwetwere dene ehome esosom ne doso sa na abrabote onyankopɔ pese wunya story na wo ka kire adehye no binom anase nkyirima daache eno nti wo ma wafam wansa se wanfam abede na wanya story aka ene yankase abrabom yetimi kan ne ma bia to ya fe ne de ayesere wo sire to da bia na ada ne uniso na wo sire so but what me afem we de na kire se empempe no de eya bunkonpon kohwe wachi na hwe mre bi atwam how one was why title one corner na wutwa ho kora entwa obesia metan ne krampo entene wo ye ho hwe ya na enye ye but nyame yi wo firi ho that stage na mo what me abeduru ha na tabre ne ye treni wo kura entreni sa what mase obi na decide ma wo but ni nyina mu no timi fam adenti na na wan kasa otimi decide ma wo na ma bi wo ho wontimi nhye ho so na wontimi enyina mu kakra wow enti yen hwe no so kakra na yenhwe Hebrews 13:5 ho be content with what you have a simple and short woni so de awo nti eno no so eno no na yenfa we se nso entwa to apam unhealed hurts or past poverty nti Hebrew we no 5 no mama sika ni bre mama bra bom okay na mompene de amowo so every say ono na waka se minyawo na mempa oda apam se su bi mame mo masika ni bre mama bra bom na mo mama ni so de amowo every say ono na waka se minyawo na nso merempa oda amen ayi ya sapona sapona mama masika ni bre mama brabo imu na mon preni amu so if he say rade nan kasa kasa orinya ye na so orin pa ye da enti no krasa mo ameka ye enti ye hwa na ye
Edam Reku ana hwan Mark Abraham ana say Mark Abraham. Ai. Mark Abraham. Enti eya yempene de ye woso. Yempene de ye woso. Apa ma me fa we se hwe na ye ntwa to. Ebisi akwa mpa sore we hu bra wo bra nyame o. About unhealed hurt or past poverty. Unhealed hurt. And or past poverty. Yo. Ya obi a wafo mu a still that's what to ho na say hia kutu wisi bia wato mu a atwam. E to da bia ye nyai mu na enko. Obi de ya obi ehyewu mu. O se nipa simesi nti. De odi ayementi no. Kwan bia mefa so a me meyeye na ma be tia ne soka no. Areto. E wo nyame ho. And a Bible crack or says that was 14:14. When you come na urade be kwa mama. Ohun ntokwa kokora nyankopon ko bi ma. Munye kom nerade bakwa ama munye di nerade bakwa ama obeku ama wo obeku ama ye erade beku Amen. Eti the ye culture where we nyina ne say money itself is not the problem. Sikana nkasa no nyo ne how no. The issue is when identify. What say? The issue is when mama say when the issue is when identity rather. Okay. Enti sikana nyo ne problem no. Na mum sa be ya obohu sikana ni no. Ho ne asam no wo no. The issue is when identity. Is when the opa kire nyina ne say sikana nkasa no nyo ne problem no. Na mum sa wo nipa ban a wo ye. O bambo pa nkasa. Ene o be say o da chi nyina ne wani monyam nyina no. O de akwa pesika. Hona problem no eba no. Kwambe so na afanye sika no. So contentment and gratitude are the cure for money driven envy. Enti kakra beba wo nsam na wani be so no na de wunya ye no so wo da so ase no. Eno na etimi bo sika pono akwan akese no kura de toto. Eya ya maya seda no so. Enchen ya desire. Keto bi a wo bia no se wo hwe so na wo dada ne ye na okura no a. Etimi be ye kese de ma. Keto bi enso enti na mabaifo wi akura mo no. Enti ya yen show gratitude apam we ase nipa ya de keto bi want obi timi ya de keto man say nipa na wo ya ade ne ma wo no no hu ni say ya ade bi o. But they will be see show maybe say what the bi kura koma wo bi kese bi kura no anso nipa na nti wo yes na afraid de no o say ene nipa ma menwene ne ho na mempe ade bi esombo ma no. Ma no. Keto akura na ni aso ni say na be kese. Talent na nyame de ma nipa no. De ode ne de ekoye adwuma ma ho mfaso de ba ye no. Say ye dodo ma. Ye dodo ma no. Owi enyankopon je ye. Da bi. Wanje. De ode ne de ekosie ya osaje ye. Enti wadeketo a ekita wo no. Se wo hu ne kura wo hu na dane ya. Eye kese ma. Eye kese edema. Ewie mo bro wasem. De ye ka che onyina ne se susuma wanimbre sika. Ne wiase agapade ewiase wuwode ene emu ne ma ye prapa nyina no. One day ebeja hodi akọ. Na onanani bi ampe brebi wo mo so kira wo mo kire wo mo ho de adefo no unnim na wo no awunya defo no ye wude dan ye gya no se de obesi adifie wrada ma na ye tan no won ana makacho de da do ebo me dan ho ma ya to blog no nyina fa ame mehwe ne ya ma wo dem lady bi if you ra timi ko wura ne dem sa me behwe na me ja me ne ma eni kwan so obi a wo abontin so ni ebe hu no dem ho a
eti apam ya ka kire obi ase enka chibrepa ewo ye nim me se obi a wo ye kese bia na hyase no ya na ye ketwa na ansa na obehwen ansa na obedura ne monyam nso no onyame de wo fagye mu ansa ye nyina ye hu sika kokko wo ya ye hu bi da no ye hu no TV so a anase social media bi so a yon say a brain no ye fa we say entutu ye hofo na ye nya say ye disika chi na ye neema ense enfata no edajere man pacho bra mo mame mo ansa na mesha mikasa ase ye ntia etifo ne ahwefo ye do ma se de bia omudi echi na omuti make us bebre na etie ye do ma se bebre we don't take it for granted me try mikasa ase no me foundation ni 1 Timothy chapter 6 from godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into the world, and we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that. Those who want to get rich fall into temptation and a trap, and into many foolish and harmful desires. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people, eager for money, have wandered from the faith and pierced themselves with griefs, with many griefs. Okay, Jeremiah 17:11. I say, as the partridge sits on eggs and hatch them not. Yeah, Patrick. Partridge. In Ukraine, tree enna ye kan ye say akokohwede obutun kosia so he that gets riches not by right shall leave them in the midst of his days nti de opa de nya na we nya no kwan paso no so se abo akokohwede obutun kosia nya wo de aso obebu na mufa na eche no be ye okwasea se ye kasa sika anya ye tena radio so na ye kasa sika anya ni ye boa sika ye asetena mu ade a ema niema ye easy ma eya pa de bia me kase se unye ska ye hwe niema mienu ne kwan afa so anya ska no ene number 2 de sika na onya no ode ye se kwan afa so onya papa na de ode ye no enya usika okra no faso eni so enya ska eye because at the end of the day odi sika no say nkofo abrabo o de say nkofo future enti yanka ni say wealth creation so bi benye ska bi be de ne ho no enye putuprum you build it you grow it et say o de seed ana aba ahye form e go through process ansa ebewu ewu a obe water so ni ade obe man tan kakra na ewi abon na nso egu so na onya soil na onya nutrient kakra sa na wanyinu abaye edua etim ho na abeso abapa enti o so ubenyeska sometimes o yehu samanfo etika posh mu anasa mo lavish money social media anasa we sit down we no yehu eni so ade no na yehu obi on ma kwan of aso nya ni sika no enye nti oda najo a onda tamasaka wa ba afofra na SS ewi SS amanfo ye no akwa bi ekoye bi yes every day ondi dokno ba akope obi so etwama no every day bi abedi 3 CDs one day no 1 CD anopa 1 CD ewia 1 CD enyumre nanso obetimi ato aduane a wope bia ma obi a wo nchen ebi yakoya to the extent that o ma me kwani so odi sika ni bi wobusuafo ni so inti wankasa hwese abrantie wesisu wenye ska pa se wenye ska so an pass wenye ska na oba na owo no tififre hwe wo no a okoya omu hwe wo na ene onu hwe omu asififi ye na ene obehwe na mani sie tutu na obenya osomfa so na wenye ska se tam utokas uto dan uchamanfo ska na wo maami owo no untimi nche ni ska ni bia na tese osomfa so ene sen ebitimi kwa ni brenti na ordinary akwa jisikedu first na etisa asemi pa ordinary ba akwa jisikedu etu wenye ska na waware na yiri nya so mfaso manya so mfaso a eso mfaso pa anything eminti yetu amanfofo sa wonam kwan bi so na onim se bi wo panya sikedu mpo asem owadwum na obo apo minimo bi a obonkofo apo sa o man ba adwuma
o mark you every day one ba na ordinary account o ba na why late 1 minute crowd say why late na ordinary or the account ni sika on cash management ordinary mi wie crowd no se when ni bibia na when ni bre okwampa so a e ya depa ene sen mi share scripture bi o say so the when ni show ba o last year after oba na just one nada de da me boa so ne nada nro no ne nada ena me say ametra si na me say sadia ene oyiri wo suban bi na say eye me fa apam when see you abra bobi na me fa say me di many disadie na ti a if I last after that good character good thing I must get it. Sometimes you interpret scripture in a scripture is mysteries. What does it say? Obi sika there be your pre one year juma any breso year juma machino ko juma oba on via of what abrantie ni diligence here me fair. You say na sika ba say no use come uma okondo e wo kwan paso a onsaka na mo kwando kwan paso a ase papa na na afia. Yes ma. Yes, count the psychological insecurity. Okay. Sometimes what someone will say, what if I don't make it? Se ba se manye ya den ne besi. Se manye sikani bia, what will happen? What will society say? And because of that, in a trigger. So also quite ye be being tentema ho. Ene ne de eni brene ba. Na wakwa fa sikedro na wakwa bo ahyawo fi so obusa no se na se manye ye wa abrabo ya mabemu a na me ba ha be ye den eno so ye one thing. And a second thing is social influence. What you have is what you are measured with. Okay. Unse enano se wo sika yebu pa uni sika the send apam kai usukura na ye ka se twitwa won sem so yes yemfa wonye hwe enti am wonye sika no enti wo hwe society wo hwe influences na e bana no wa take it the negative aspect of it no ne dia bobra no and a past experiences then I make say idea be share we den no e bi ebeku we enti ebusuani mu no maame ne papa ni sika ni bi instead say be motivate na mana sua de ama wa du pempenso bi no me maame ne me papa nya bi ba boy we oni sika o ba hese wo hye oye fraud oye say onye sika ne ntem nti maame so mi koye den mi ko hye mu bi. What motivates somebody rather kills another person. And also another factor and a lack of satisfaction. Obi oha onu de obi ebi ofio some years ago obi we were St. John's boy bi mama enya se ebusuani ni ska o ebusuani no mu ska but okoria ade na okoria no according to ne mama no na watobi na ode brain wo fie enti wo jumping from highway no and some moto be cool now and or the woo moto be born now or the woo. Thank you. And if that doesn't happen na I yet den. Some people they have sika wofie but they are not content with what they have at home. Madam funu woni bebre oba class a wodi scan eba oba school way back in SS so be the moto ba school wa teachers for ni na busa akola no almost class on beka no ho asem. Okay. Because we teacher no kwan at the end of the day beka kira akwa ne so on mouse kan bi on mouse kan to aduane enti wo suro no. And that was what was hunting with the juniors. Yeah, near my minimum issue. Enti at 1 year chalky one side e busa ho say da ben. And the mama kwajina na ya frey small lease the small gangs some no more leaders for until the small gangs near ya the o masse ye pebi na edwuma na ye bi fraud and ya small fraud prostitution that is what was happening. Enti say hwe sane mani na ban me de bia obi ka bibi andra osini ni na ye parental guidance. Okay. De bia me ka say wo tete akola no wo kwan paso a ofri ho said den kwa besan ne chiaba teacher kwada na kwa pa won fa so na wanyina wan free ho but one fan hye na se a there be bonsam enfrema bia be fa na ko. Okay eno na meka mate me da se papa enko man kana man tafre wase enya ska na me ye show off ase no basa mfa so bi ene so apam fa ye wie ne enko atiefo ho ye ko ye tiefo hoi
asɛm na wie nyinaa ne sɛ do awurade onyankopɔn de ne mmara nsɛm na hyɛdeɛ so nyame mmara nsɛm no tie fa nsa yɛ adwuma mo ni mmere wo yɔnko enhwe akɔma ma tiri mpɔ ɛna asumesi aduru ha nti menene na hyɛ ase ɛwɔ sɛ meduru sɛ mfa ho ntoto obi na mom di awo no mo ani nso na de ɛwo ekura wo no fɛ no ɛyɛ na wobɛnya aboro saa use what you have to get what you want tia mame na se na yen kantre awofo no mu eto da bia wonom ede pressure eto wonom maso ena hwewafo ena hwewayonkofo hwoma wo ne omu si so wa brabo ba bia omadu na hwe ba bia wo ne yo ene wa brabo wa wie sa mu akone edu oyo obatan ya yese hye wo bankunan na kire ne kwan ne bompa ye fatai na chi na o de pressure to ne so a obekwa akwaye ne ma bi a eni kwan se woye enti eno so no ye nhye ne nso na ba bia wo bia ne yese enkechi se ne abo akrama na wo so no si so na abo akrama 3 months time wo bed ye wo ho na ne 3 months time bia se 6 months time wasa anyem no wasa wo edi be se 1 year 1.5 years eko 2 years na ne ba ebro 21 afei enana osono afiechi enana wo satan na krama wo chocho no otimi ko osono ina de edie be nyinsen ko ana wonyem die banko ana hye woyem na so bra wo sono ewo ye no wo se osi asase so a na okwa enipa nyina tedin no mahwe no ma admire senia ne bobre ni su esitie no na wose wosi asase so nso asase wo so osoro modu ade modu ade kese kukurudu ede MPP fo ayi wosi eshi ena bie mu nso no wosi kwaye mu nnua ne homa ensensen nyina da wonom so ebre wo ho ase wo so wo mu nyina da enti mesro wo de na wonya ndru minim baabi a wo minim amane minim baabi a wo de no usutade ye no akwakoya amane no namu e wo wiase abrabɔ ne na afa nyina be yesikasem ebi de akwakoya wo sem obi de akwakoya waresem obi ane ne hawo mepacho encourage at the right time nyame be hye ne ho animonyam e de ama wa brabɔ enkunimdie mayemfa abane tudwa na won so ebra so bi 0260196064 0260196064 0260196065 ubetimi abaso 0260196064 and 0260196065. Me pacho, good afternoon, Dean Baby Akasa free. Afternoon, Papa. I just say. Me pacho, nyaminti me hu announce we. Adumboko evangelist what is routine. Papa ye hu dada mayentie wa. Yo. Damasi enejuma pa ewie mabo. Emi aba sa ne mai yinyere nya yanka esubitwa. Nanso no kwasem ne say one check at home manso. Yo ka 20 eni bi chika ho manso. Ye wonye nyire ti se na mo kan no. Enso nani. We na me wiase aye din o amani pani abrit say ni enyere di akwa no opekwa na waje. Okay. Solomon ka sembi. Oso no de ni wiase oba de ne yapa ne say obi a wabrɛ pa ho nyade ne Nyankopɔn amma no kwase wonni bi na owu a wonni se ni po be fa na de no so e kwasea ana we nyansafo so mo se wonni mi nya ba wo se e ne ye se ono wabrɛ na Nyankopɔn amma no kwase wi ase be ye den wa mfa ugade wabrɛ gu was why a will wa mfa e mo komo anyo kwasu dem kwa wa mfa wo dia che mate me da se mi nya ba yes ye da se papa me pacho good afternoon Dean Baby Akasa free. Yo, afternoon, mommy. Jadan. Me mama nchia o sompa na je me so market ya pa sompa. Market ya pa o. Pacho ma yentie wa. Yo, mommy, me mama ejuma pa na mu ye. Juma dasi. Yo, majali su ma ha o. Yo, waje so. Yo, mommy, nyo woni se. Se na ye na speech. Shenansa finis obiba wa wo ifofo no pada kiminya kokuduro so dia kwa no koye denyo so di kwa do so boni no di neki wa sho meni pinfo eti o meni se bidi si kwa kwa se enfo bia mu
Baby, I'm the son say it echoes the ABENA so for the Bible country. The sugar my Ghana so many meeting in Bible. Na yen ni pana ye ti o me na ye di boni ya kaka ye ni di boni ye ni me say nyame ye the me be blow my na say master for be cry be kosan o ha mu ya den e be say be na ye na jere kan oni e do obi kwa ji cross kan on timi obi ska be dey 40 Ghana cedis on timi this guy ya si semla to so amano na say o ko pe ska ni asise bra na den tina o ti say bra ki mo say ni di boni na transit. It can penny and bravo my own stretchy because no one is obeying sky. If you can't be fast obeying Canadian, say you build that be sure money no obeying sky. Okay. I mean, say, okay, this is right. The Radina way of Bobo, who you say, I get their SOMPA, and now Mustra, yet SOMPA, Yan system, if this means this is Radina SOMPA, so not your my Ghana, because to punish state in part. Radicate man so adio my Ghana fee. Radin Council Hopa does a self fry. I won't so bet me about 0260 196064 0260 196065. Inferiority yana make no and near papa the boss no say ababa wa man probi na so kwaya sabia uko wiaba no so feeling inferior because say onwoba. Yebehwe next time no yebeka sa asem no ho enso edie me pa cho SOMPA jemeso market yapa Hello SOMPA market yapa o me da simpa cho din baby akase free eja usu ne akase free amasama eja usu e mo akwa aba na yentie wa nyame chira mo ne eduma pa amoye amen me de kaka makan se on se yen number 4 politicians here abeli buha ndaso obi school ko awanje dum bita na ko chef politics nwa enfie mienu enfie na ko se o pega dan kese wa toka ne ma kese ntino yu funu a omo so mo se na ho no den na wo ho ntino ono so pe akani ya bita nso me imagine akani ya bita nso me imagine chen ntino telephone so ne be wo ye mpiu chen ntino telephone so ne be wo ye mpiu wo ye hwanyo omo nko na kise no to so sa uya na kasa friend grasha ne hwa ka ne me de mo nya no even for your teacher ni beti me aduma 30 years 40 years now be and nante sika obe and nante sika obe gino e chen obi a we aduma 30 years gino e chen obi a we aduma 30 years aja usu na ya wo hu politicians nso no ebi abra bowo kọ won dachi mu aya ye enti na ye ka che obi se ya nhwe akomo uti mpo nhwe obi esenia ni gina bia ne te bia ne bobre city wo society ni mu na mfa ho ntoto no because omo no omokọ eyom so mutu kwan no etora bia ya na ka omokọ bo wo mapom den ho sa aba na ya omo nka wo masem nti no enti na ye ka se ma ye mfa ye ho ya adwen ne entoto ho no because ni pande ye wo fam kura na bonten de oba otimi yire ne ho atintim se obete se de oye okay but inwardly na say internal ni se okọ ono ani fie na kacha na officer ene ma nhye da nya easy ma wo musa Tiasu ya da sepa 0260196064 0260196065. Me da se wudin baby aka sefre na mo afidie no volume ni nko for my na ndi nkomo fa phone ni me ka je yo ni so bi kro ma mi fi aye sugu ma bonte so obi o no mo a ubo hu na to da me wo
bed my potty crawl, yeah. It's so bad, no, that time. No, I could be a stock and spear, not Tiano. Indiana may be something who say. Let me calculate no Mukonia says Cano. It's also when this can answer what shut any. Or no, quite Yanua, or no, but show fine. Say, we are saying I'm here, and I'm connected. So, whom I want to so. One more year, 1 year to get me in. Oh, Auntie Ama, Metimia, a Betimia, you be a from your munina, or be on so be an anna de near Quampas by Binum. I've been him, I've been him. One minimum, one more, no, now, when you may be and then one just talk as here. Okay. Okay. And about who is obedient stop. Now, come so more. I say, I'm a second here. One to answer. I know that's all for what I for. And then he says, I wouldn't say about it. And I was in family, your crew and concord you. And yet, pull out young sharing. They say, why no boredom? And then studying in every. Why no family to a wood pool? And she my dear who when you so when you so by day plan as a wood fire. Mammy so when you and you said you power away. Okay. Matsi. Yada sepa Auntie Ama. Dear will be ama when and so 0260196064 0260196065. Me pacho sompa. Obi ponya fracture. Need none catch a goat in. And so now my family 3 days no need your abortion. Can I wash and my family? Okay. In Portugal, properly preaching, uncle doing preaching. Matsi. My family. Matsi. People to me, and mammy, I will back. Day in a day. A visit and a papa will back. Matsi. One cat and share my family, my mamma, me full of papa family. And your mammy, I can't get that faster. You can't get what I did, you know, my family sister. I mean, my son, no, your men in Addis, remember, was school. Let me bet you on school. Pacho Mate, Auntie Nana, Yamen Swishra. So for no, and at the Ameso make of fire, you were baby into man, shed and tea, you know, but Eden ya or Bessa, but time now what the year, Nano. Not what time on Nitano, not Yashe, why? Oh, yeah, no pray you, I no pray you preaching and preaching or cassette, papa. You do voice less a suffer. Me papa Dr. Odrana. Ya papa na ha ya na eni ni didwumenti wo kire obesan aba o kire obesan on there 10 o'clock 10 to 12 10 to 12 amen we are the one continue one ka say my papa bre I pray we ma shaba ye choni no sika ni ye fi wo ba ma mi ai. Bye. Ne ochanya mbo ano wasai a continue atie wo mu nti ombeba ye 10 o'clock. Ai why you catch us up and I on number 2. Pacho mate meka akire no meka akire no mate meka akire no meka akire no pacho mate meka akire no kafra men so biem yemfa last caller na yensi me pacho good afternoon din baby akase free good afternoon my sompa market yapa udin baby akase free abedin the coffee ma Ushemo Ashama Democracy. Koima. Last caller. Nyamisha Mupa and the media with their bread for any of my Ghana. On any party or Daruma. And 10 days going on. I am not the Luna Bunny Sunyame. Okay. I didn't see America. Sometimes my phone will be so calm. Fancy me, mamma. Maybe I'm yet a small company. That was me a jammy 8 and 9. Maybe I was maybe I'm a and they don't say me iPhone 16
Ochinam kita 17 pacho. And who you that iPhone 16? Ochinam kita 17 pacho. And who knew quite a bit become there? Market jam, get the mammy no. That is done, and then I'm going to put another. A vessel for Nitana, but I don't want quite a bit. A few while more kwan, a few ones so uncle, so ma, aquanya ma, omumame, say, omumisa one month somewhere to say. Aha, what can a man I may be any saying? Okay. And a day, any paper. Okay. Because Apalagoa, a dear human lawyer, non pay. A day, Madame will be very influential, and in now for 4 stars. A day influencing. Oh, I'm going to say. Who is there? The see, I know when you see. Thought that day. A German is able to bring us to Yami. Okay. I do have a cup of tea, no more be able to know because of all the mini crown in the Kazaka. On the video, we run away. Okay. My Professor Dela Abochi for God and Country. Our day Eba Wakwemo, Ewa Sompa 106.5 FM. Obi abegina so dada dampacho sompa wabere kwala wokoka fra wate Sompa FM Sompa TV market yapo Sompa FM Sompa de MIG Dichimwa fidi ene to Sompa FM and TV Nebema wenijie Eni aketiampa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Binachiro Hot bite no numum pa mu kase sompa fie de no eno enanwumre ne braso a ye bie ensem no naniwa ede akwakosi ne namurumu ama wonso o chefe wo mu wanya esanse se ba hot bite so a asem kono ye fa firiniti ekosi ne nase ema emunkomo bia no ye domo asuko ye mfa na ase piesie ema Professor Kobla Abochi ne dom se for God and Country wonum baso moman no ene nyame e wone kwa so Pepsodent enyumre wonne kuta yemu wasem nka nkire se se wo ya ba akono no wanyo mienu a wonya hwe ene etese de wadware wi aboto pada no wayi mframa ni nyina ehuko Pepsodent do the two anopa fachu se ende wo bia be yo enwunu dwosura wo kwakoda eno so fachi wutwi a enya aposi bia ene boroso bia ne mom menye Pepsodent no eno ene obi ani me no nso na eyese ne yie na amaura haje no etime atodwa na atodwa wie midimafo Herbal Center anwumre wodi mayen e wo hot bite kase so sada ena time Herbal Mixture Dr. Tafri Jedro no what the time aso yasene na yesomo e wo hot bite so abusia efri so mpafie no yabo yewede no ma ena just hot kinkenti live e wo 93.1 Asante meja tu mehada braka baby Sompa TV and 21st clinic wono e ho ase na mekan ayiko 100.9 wo de ma Asante micro na France Abrochima mu Paris e adam for radio wato apeten live ama bi before ho nyina no wo mo je nsempai 101.1 e takwa Sompa takura de Sompa ne 103.3 wo mo wotachima nyina e fa bi e Sompa no 106.1 FM sana uwa nkransa na afa nso ye bono pie from ho 90.7 Sompa nkransa bono na hinkro esunyane 98.9 alaji be kwa na abro sanum wono nso to apete e ma hafofo nyina enya Somfa so adwuma pa ne Sompa pa nti doma 100.7 wasom ya woto e de apete doma mamu aja usu be ma ne dom sa bra kro na Sompa 101.3 wono nso biebiem e wo sa afa ho a Decoder na so baby FM stations no na busia won sabe kan yen na mo won finfini mantemu a ye wo mankesim Kingdom 106.1 FM
www.somponline.com ensemi nyina yewura tabo atan chichira koto okwa benya bi na wakenkan owura St Augustine wode enam Facebook wo SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM Live YouTube bi ofa kwakudo nyina mo wo mode ekwa amanone ma amansan efa bi no na abusua triple mani ajapia APAM DADAA enche bia ena SOMPA ye kase ye bokro ya hot bite so ne pono so ye de ba betu mu bra na ya mane boni na ni abre pa ba bedu ewo afa ho ni nyina ya asante mamu afija kwa abre tifi asem na mekan kwa man dua ponko afa ho ti mamufu ho no wo mu su pa na achechefo wo ho nso ena na wo mo chese no kwasem ni se ye ka de ye kapa ho no wo mu suku dan no sabi babi ankoda no kura ye kire wo mo ade no achechefo beda no aye owu amana pantampa bia enam saye so ema sankomoi yenya boy ya wo SOMPA so no na aban krache ye wo mpotam ho wono kuro ya na asemi efoforo no ho a nkomo no kura e bi fa no ewi e wantena so eno na wo boy kira masesei ba bia na wo mo kase teachers bangaro no asaye enti achachefo nya ba bi na enam so amade kire pa no entimi nkoso ewo kwa amadu aponko ne na afa no assembly no atimi atiti ne bobirem ama make say wo makwa akoyo bra Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra na de ebehwe emfoni a enche bia kane bi yede to so ewo Facebook no so kire wo no ene enti ayehwe me foto ye kura mi na hwe me ne obeka sampa urade aye bi nanso urade ade a wayo no efija kwa bra tifi Honorable Emmanuel Jackson Aguma wone na sambiri ena yes adwuma no na sankomoyi de wonante ye pempam nsam no kotokuo ekwatwe beto pono so no yense nkyire ni ba bedu asante mamu de asam no je ankwankowu ekra no meka se wo ahoma no so ba ma adwe Bidi so APAM na waboboa no ehoboko de boko mo SOMPA fo so se yemo wabaso pa saa na wo mo wo kwa amadu aponko so se wadwuma pa wo beboye no SOMPA no emu akatua pa sesi asase manifest na miwura asemi wa na ade ba beto pono so se wode kane no wo musu no ebeto enne de yi a se wo mo chese ona bo aye bi na wo so wo mbo abaso pa no wo be fa firi hin na de abesi hin se ene ma asesa APAM mame na wase na minchi atifu ayitie SOMPA ena nwumbre medo matufa edo madwura santimantem ahinkuru kumasi na medo mani ekire eye dua ponko na dua ponko no APAM sa wote ya obeka se bi eye kura bi ye shekiri sa woka sa wo kowa wutisi ahinkuru na wafaka esikwa aman wonya dwuru kwa aman a unsani faso mfuturu kwa na eda ho no wo faso ten sisi am no ka se mfuturu kwa na da so ye mfuturu kwa enya de se ekwan no kura o matwa so na eho na mede waduru sisei na meka no se bia ponko asem de enye na asem ne yebeka ya bohu dawura ewo SOMPA kase yeso na mede wo firi ase ewo eye bia ponko die aban school ewo ho na omo teachers man group bi last year me call ho no ade ba ko am ko hu ye ne se na che se apan agi school mu ho afa aside no kura no teachers bangura na ewo ho no chese apan agi siri nisu nyina jonso ho ma chese obeka se teachers bangura no kura sisi ade o matu na jeje mu a nka enye ya nsa na se ne wa kan no ade hie tie me entumi camera Facebook no mmewe enna me di mani ko hwe eye dua ponko die teachers bangura ewo ho a APAM district assembly no abomode apintini sirebe kama mekan se tija anka se yi nka teachers bangura na nka teachers a trade ye wodi aponko ho no na omu kamu se ba bi ombeda ye de am omo no sisi Emmanuel Jackson Aguma o ye mansi class no ka se wasi akohwe omo fefe a eneme ko ho assemblyman honorable Lambert Osman nani ajepa na obo Aguma abaso no obo SOMPA abaso se ampa ya de na APAM meka se teachers bangura na uhu ne fefe sa no kuro a eye dua ponko no eye lecture area
Okay. Yewo Kofi Ntikrum. Ehye dua ponko electoral area na ase. Yewo Kodi Abenso ewo ho ansa na dua ponko no ankasa eye electoral area no. Na saa nkuronkum anya meken no. Omo wo nkuronkura ehyehyɛ ase a nka wo ka eho no ye to aba omo kɔ hɔ a eho ye polling station. Na pam me kɔ hɔ na ade ba ko a me di mani ehu na me de maso ato fam na afei de me di nkomo akosie ne sɛ kuro no eba no kuro adwuma a omo ye pa koku ahodo a ye te wo mamu ye bi firi dua ponko hɔ eno da nkyɛn a efumu adwuma bɔde ene banche manken ne ade a efiri hɔ eba boa madwam market day ebi kura tumi edi bi firi dua ponko hɔ edi wo mani kyerɛ abofo nokre nanso meka sɛ ene ni gyina fidikasi so aka sɛ dua ponko man omo wa hihia mpa yie a saban etie mi a oman na mo to no fa na nkyerɛ dua ponko me me ka nyina kosi ne sɛ ekwan a efiri kwaman dua ponko Kofi Ntikrum na afei Kodi Abeho no apam enye ba ku sei me ko ho bia no a apam meka se me ti abobo ye achi ne ye de me ko ena me ko abobo ya na me fa ko ye me ba nso ena mtie ye assemblyman di ni moto ebesi ni e we bi se ka kwan na ho ana ka kwan da ho okay me nso ka nya adwuma wo ho adentia ekwan no enye apam saa bia ya miken se adesa na se uhododo ana se uhia bibi emergency a unya ka ma ne mfa abobo ya no kura no a wo frɛ na ma na befa no ebo a obesa agye wo no apam wan kan tira wuntumi ntia yemfa no nto we omo kwan de na maka yi kura ya miken omo ni nkane a kane ani kurom ho apam obedi edi se onabo jas na aguma kuru ya 2024 me ankasa me de mani di akire aguma akwa akosi chip compound e wo kuru mo de amomo ebra wo ko bia no apam me ankasa me ko bi sa bere mi furu kuru mo no na anwumbre 8:30 to 9 enso same no ka se chip compound no enye adwuma inti se wo ye batan tobo ba tobo dia na ama chip compound ne nya adwuma apam me no wo ka say ekwan ya da kurum ho nye kanea eni kurum ho okay nti se kanea ni kurum ho na chip compound ni si ho na omuni nurses quarters bi on beda mu dia ene e be yeden ene mi ko gina kwa ho a me ye se me pe abobo ya ko kurum ho mi gina ho more than 1 hour 30 minutes na mi nya abobo ya ni bi 1 hour 30 minutes na mi nya abobo ya ni bi nti chip compound yes ho bibia ye set omo tie mi ntum kan ko Facebook chip compound na da ho ye bia no anka me no ka se nka wo se nurses wo ho ye adwuma no kan ye ni ho nti omo kwa adwuma omo ko ye ne sen kwan ne nye okogina kwan ho be de anya abobo ya ni bi kura ma na tena kire de na akono kura ya eno na obi bi sa se nti ni sei no se yakosi chip compound da si wo no ye ni se district no ewo health director wo ha ngombe tumi aye nhye bi so ene anopa bi a yemfa nurses nko ho no nko tena mu enyumre ni akofa wo no ka no akwa mo eno beboa ama apomobin ho hyehyɛ na akoso me no ka say wo hwɛ video am de bae no a chip compound wo masi awi a anka this time around nka omofo wo ho no omo so fa so ka kro mbenya wo mapomodin ho no nka nurses wo ho omo hwɛ ho aye ho adwuma no isi ehu ne nyina na afu sei ehu afu na desa na se opinfo bi na wo kanwa apam ye na to abobo yem edna free dua ponko ekwan no a enye no wo yuru kwa aman no na akola no sebi wo akan yem adampo ze obatan no be wo kwan so apam dua ponko America no obi tie ni obe na adwun se bi a ewo akiri eni akiri kura ujuru kwa aman a won sani faso futuro kwan na eda ho no nti draper ambre ho no sebi ompanyimfo ntumi entofu linyum na omu nkotwa kwan no so ma kwan na nya akono akuyafo ewo ho kura esu kese se omu dom no ba ewi na so omu de bebedua so a se abobo ya no ama
ntimi mfa ma pro let's say kuyafo bro mo be nyina ayekwa mo ne ye kan se mpanyimfo nsi mede eye bia ponko kofinti ne kodi abena adehye wo ho ebreye bo amede ase na saasem we ho no adehye a wo mo kofinti kodi abe ene dua ponko asem a wakan wo mo ankasa no mutu a wo mo to ye no yentie no bi mra how no dey omfompa bi ti say maya o ya mo kwa wo su yi hanom kwan no so nsa anya papa nti ma ye face challenges bebre ye kwanye na hospital no so ye mi se be ya nipa no ho dodo na obeba beje ayarehwe kire twa kwansini be say be over 4 kilometers asana wadru the nearest hospital nti ama ye face challenges bebre nti ye be srempa for say omuti yanka o mebodua ponkoman na ye bre ehunu amane kwan no so no sansan nyanti wokadafo na omde ye beko ufle taxi so mra wono nyaade so beba ana wokada no so no onfa won koduru ho no mo so na bia utira nye yi a nipa no afirim asam no eni anyane pa o wei adehye a wo mo wo dua ponko kodiabe ene afa ho na ate se wo mo eto wo mo no mutuo a kire wo mama ne wo mo hunu ene makwambone nti na nso ni nyina mu no sade ba di kan ebo so kire se honorable MC ya wo mpotem ho ye wradi si wabo adwuma pa ama sa teachers bangle no a na empa na age so afa na achachefo kura suro se wo mbedemu no ene aya akono aye nika pa chip compound a wokokosi ewo sampotem ho a ene entimi nya adwuma ne nyina ya se kane ebi ni ho afi akwamboni nti wokaso obi nkokura na wabo ni twapata na eno nso no wo mo de sei eto yama ne bofo anim mafasa kwanya so na mada me DC aspa onawo Imao Jackson na guma me house school ni high teachers quarters ana school ni se mo ko tu na ni wa ni me hamo ono aka se tubo form on behwe ana wade o se yo no se de ene wa behunu se hano man se saba ha se de hano ma kama obi sisi ha ma ka kire SOMPA for se me do ma se o mo nkoso na o mo aduma pa o mo yin o mo tonkoso na o mo yin oh my God. There is no excuse to teach any be abekase. Abaya boka ye de ente se asi hanom na abekase wo meda ha de na se wala opese e to kwotwene ba bia wo mpe. Asam ni nyina na waka no. Enti we eye teachers bangalo na won masiesie ne kama. Na wo busa se sese wo hwese de ho aye akonoi na se wo mpe ho na wo nkwa. Sane na obese ye de okoto twenhwene mu a ene wo ana ape wo betwa be kwansini eduni akire ansana wakwa akoduru suku mu na wasanse mi ho no ma ye mo mpire mpotem ho na duaponko assembly member wona gina wo mo na mu so honorable no wakoma wo mo assembly ho honorable Lambert Osman enkwedi nkomo na ye musa se kane a enko ho wo mo chip compound na akwamboni iku wo mu no assembly ho ya duaponko asem wo mo nka ho ana ona bo temenka anyimire SOMPA hot bite ni majoe ejo kan na duaponko ene na afa ehoboko de jana na oba de twede ampon ase afija kwa abere atifi de enepa ene firi ho eba nanso nkomo efiri ho eba yi titru ene duaponko enye nika yesese mo kwanti niam kura amode beba te sa abofo dwanom ne bo aman no ya na aye bibie ho nokure bi wom sa fanyika se nokure etisa ya kwanye ye ekwan no de ya mien nokure ni aban no bo no bo de bia menso so ekwan no so ne challenge ya isu yefi to am na moko assembly ewo afija kwa abere atifin ho no a ona bo abetena agwamu no duaponko asem ya yewro sma wo nka bi nkyere wo ma wo hu ne yekoso ana mo kwase mo fanyi ye ka na ja wa udi dana ya manyo sem no o be kana se dipa so be ba be ye na so wo ma ya ja obi be se ni to mi bia se metimi akofo so no so wo mra be na so da bia me kokko manim me fight ya se wo be ba be ya mo
Yes, sir, opa asama ka kire nyame a na aka kire mframa. Ene enkomo no aduru sompa hot bite so. Hawa hodo a mo fam ewodua ponko ne na afa. Firi se obey assembly member ene pemo amapemo a ne atotom ayeyi a omayo. Boso de wo mo ntimi nyoye nso no kane nyina obiri ni. Yo opanyi me da wase ne akwanya odi amami. No kwasem NDC aban ba akonya so yi. The case when you be more be upon Kwana me boa nanso so aka the aka na edo so na you teachers bangola aticha pansam any school Diana and so na any in good condition the assembly koda you ready see obey mo obey no biti amaye ana you ready see ko ya tama na onya me DC no one in the NGO BBC chip compound and ma gapon kofo na nanki nim se eja wanya be DC prekupe die nka ba na nka chip compound nka ye adwuma ma e gapon kofo so nya ahoto na so bet bisi se chip compound no e beti bi tim di die mama ba kwanya na mekutuma se Ghana, regional minister, Dura Samuel, Dr. Sankamwakwene, and EDC, Terry Wadawuma, Omumra May and Moa. Now, Moja Kwam Faswa, chip compound, and Yakwana Enyan, Oba Babi Sisi Amaye. Now, it also means so. The Yamunkani also, you need be. It's a national grid, and that's would be that. It's a omamba me moi. Honorable Osman. Now, Mekase be upon call light post wo ho fa homangu so. Na no ye po be no. Light post be ania. Sir. Na and I am mekano. And na de e wasa mo ma meka me nsema. Kan nyina ka de ha nyina. I say Ghana no amayo na ye no ese yenti amanyetama ase previous government na we tell mu no ono no be say bo say yento abama no 2024 yento abama no ye MP that time oruaku ona na see am prepare on MP SOMPA FM Obe share bo say ye to abama na no de light be bre ni anto abama na o mo fa light no no mo di force no be gu kwa man say ye to abana na so mo wi ni odua ponkwa o me bre light ye to abana o ma wi ni no o ma be say light ni na free I post ni na free kwa man e sa de kodia o me de eti dia ponkwa for de ye ni kama fo Tobo Honorable Lambert Osman, Assembly Member, Edemadu Aponko Electoral Area. Was it 2024 no? 2024 no? MPP forecast say some motoma wo de ombebre mo light. Mo de light post begu kwa aman. Na so man trauma no wo mbe sesai. Enti we Honorable Collins Adumaku wonim. Oh, so onimo. Eno de minjimi nchire, but sa pepe na asem no etie. Na ebasa na mombe na motuo. Oh, anamone de ezaja yesusu yami adawuma abaya sesa ti yesusu abaya boya no ba EDC wa boya no ba se obebre light na se enkosi da ben to the light bebre no eno so ye wajibiti sese mo akwaya enye mo nenkane a ho chief compound Honorable Jackson Aguma ene dom mo esi bi ma mo enyanye adwuma okre enti se koba se obi ho dodo no e wodua ponkwa hemfa na mokọja yarehwe ya de ko kwa man na kwa man no krampo na ya de be ko no enam se kwa nya no freta to o ma enti ya de tu bobo ya ana se ya pre okada na se be ya krampo okada no so krampo be ba no eno so sa ya se fufuro ene na wo kasa wo sompa so yi asoye hwe apomuden ho nsem so ya yewura ka no da no wo tiu
Mampani ekwa kwantru no waba otie ewa abankasiem. Yewura Julius Zebra no munyina etie. Fa wade hiade eto wo mani mfa sompa so yetie wo. Yo, enti ready befa kwanya so na ja yewura His Excellency John Dramani Mahama minim se oyo batampa a wotie oni bi asem se wote menka na nwumre ya duaponkofo yeto aba no 100% edema no na honorable Osman nyadaje na kyerɛkyerɛ hɔ yi o na nema na megu kwa aman ma ebewie ne bia na mo hwehwe ana mo nhunu duaponkɔ wonya duru ɛhɔ na wobɛfa hen na wawura hɔ duaponkɔ no ɛwɔ apija kwa abre no na uduru ahinkuro no abranchi akɔkɔ aman uduru kwa aman na woba duaponkɔ nti yefiri asantema mu a yaba bɛfa ahinkuro ye bomu akwa kosi adwira sakyedumase yemfa hen ofuri or say nya afija kwa abre no na me no kasa yi okay anti offenso ofuri kumase ebeduru ahinkuro a offenso uduru ahinkuro a okay now branch akɔ kwa aman bo man kwa aman okay etuduru kwa aman na oba bia ponko and ye wa fija pabre north district enti na na sere ewura mampanyin se so tiemi a na regional minister ane ne mpanimfo so mo maye bia ponko fo moa na bia ponko ye to aba no ye to 100% ene ma wo mo to mo bra me moa so honorable wakasai yese boso ba enema ejapaye assembly anamon bia yese wotu na eba nananom ahemfo afamu nso eno nso nananom nso atu anamon bi e de atade awuye yachi se de be ye betimi aduru bunu muntem no kwasem bia konkono akoye kuro kitwa bia ai se yenhyede ni dikuro a wadakuro na no okay nti how ni nyina be hia me assembly man enti ama mini ahotokra nti nia na matisa me di bibia abo me bo na ja me ne me committee wo na ja ye bokuru no bra honorable ubedi assembly member oduaponko afebe mu na ubaye no na ni state tesen de na watimi dia ba beka ho ya sesi se obese o tworo CV na nka beka se enam wonkomo boso ene wanamontu no lobbying skills ene duaponkofo o manya firi omosomo na abo ho okay to about 2023 in fact me 2 years ni na to about me as assembly man no matu ana mo bibiri efa school no do na school na was unit classroom and office na tila bia enkuta school tina school kwa for the inframa finance ipeja na to atwene anisa na mekika me nsase atoto meta post mako 19 edi cc pillars ama school ni se be ya inframa fa entinin pa dinosaur ama baby susu ana tutu metuto cement susu party hodom machicha fo susu no muni akonya pampa mo tena so meni mi committee fo susu akeka yen saase ajaye akuyafo susu etia to plastic chair mako watwe na table ni ai dia ma chicha fo nse omumbe tena so mo the so far so good me bae no kakra msumatini aye aboa na se uhwe honorable Emmanuel Jackson Aguma wobedi DC na adwuma a woyo na wode toto DC fo a abakro de why na abeka se mo ka asem a wotie ne ntem so and you make Jackson Emmanuel Aguma because obai na school no atete apansam and teachers Bangalore no so atete apansam and na yensu the community ba consultation pro community room na omu nyansuo nom aja me ko to na limu no oba tunsu amaye na ana teachers Bangalore no so oba be renovate ama say the obedura aye kama ti na fa kwanya iso kurana babo na baso na want to aso ni ma pa won mo yese nipa ka
na chi asempa ya wontante se emu asembone enti ma memfa wonsi ha na honorable Emmanuel Jackson aguma ye ka na asemi o ahoma no so na fe ye mmompini no na ye nin komo no de efiri ho enti emfiri ho nkonkosi no de besi akire bia na ye besa ba onche bio enti honorable Lambert Osman du aponko assembly member ye de wase nwumire ene obre o hot bite so wonderful wono ene ye assembly member ema adehia wo modu aponko ye wo afija kwabre atifi abantu opesua no so na de wo gyama mpani anamu ewo mpotam ho a wo mo kyekyerekyekere ye de kokobo na boboa no honorable Emmanuel Jackson aguma wono na akwa ye wo moama teachers bungalow no sei aya baabi a wo betumi atena ma na yeye wono akora nso na kosi chip compound wo ho a enkane ya nko ho na akwamboni nti wo munyanya health practitioner bi amfa no nko ho honorable anyimre sompa hot bite ni ye mo adwo akwa aba mejosu mena mo nyame wonhyira pa enye nwanwa se udin no Emmanuel ka ho nyame no wo ho o mpasu asofo se ye mo waba so na obo adwuma yo meda o munyina ase honorable we de yensa kan wi dua ponkofo enkomoyi na aba betwe ama obeka se ne ya frɛ wo mpani animi de wakwa ye de ama wo mo teachers bungalow no wo so wo mani aso papa na de ama mesha se mfiri ho bra wo ba ye befa akonwa no se DC ansa na wo beba minim so obo nto afa empotam ho ahunu wo mo hawo wo bedi DC no sade na wunya maya na wonam campaign mu a wo hu hawo no sa na aba DC na etie ana hawo no na eso sensa yo me da sepe sania osika ya no bra na me bonto ano me bonto ase ya to me swaba na me ya mhye begani na amba musa munya mampene so ahunu me modemo ya bebo tawo efa mpuntodwuma meye enye honko a mansi na kodo be se aduonu enum banke ma kodo be se nyensa 25 districts regions our Ghana hana me modwuma na apomede ene ngumsua ya de adama kuma so pa yi na sene o se kan dia ponko asem no dia ponko akoye settler community a omo ehu kire omo na akodo bebre mo na edikan omo ni ayaresabia na doso omo kwan so nye na doso omo ni enkania na school dan ba ko so na wo so na school dan ni na aye basa enantino na se fakase itimi kasika na ya de common funds kan bi ko sie school nti na anye se ye be ba bi ankoda no ko sua de no na akoda nso be sua de a di se chekere ni nso nya be papa e de ni ti eto be se ba na wo ho no na teacher for trem wa na nye ye na empire na age afa na ya de ko assembly ma ya pu amanda me no kase se ne omudi hu adanse no ya timi aye no amawo a enchakwa no yida kobie na teacher for no anya be papa e de mu ti ato we are for once ya tan ko tu nsuo e wo ho no mo amawo mo na se ne wa osita ya no nyankasa na de ahon be ne medwuma ku esi arasabia e ma wo mo e de empa etale mu tu nsuo bibia ka ho na according to apomden adwuma for no hye ya wo ho no se I was say simiti start quarters and sana omoduma yefo aba ya eno so no me so mbo se afi nko na yuye so na sa adwuma de no ya ade ama omo a unless for no me nyembe edo mutiato na ye de solar power atoso na omanya omumu awishemu se ombatna kronum irrespective of sakania do na kania kwa mpono me the Ministry of Energy and electricity company of Ghana ya didn't come on a anymore meaning say the bonfires I think on a na kania so command be upon plenty na the tier and acquiring so any na the tier say I did there what be upon cobia no a yen na tinya bomb drama be upon for and saka and tea shamuno I was a tea fabudu that native chakwana so at the moment. And you get on call the almost and somehow a dozen that Sunday yen because it would say room was not built in a day. And the Kakran say, I have Sabiano, a quarter of a year not to go, a woman a year ago, and sue a year ago, and Sakania, and acquaint.
Wow. Ona boy yebo abaso pa ne wadwumaden a wobo. Na mpanin se ya amwa efiri baabi ba. We ya wo kan sa aban mamu a amwa ba mbia ankura eso mumu. Sade ye kasa wo de NGO ne besi chip compound yi. Sa ensakese no sa aban de entimi nuru so a o lobbying skills no. Ene da so ho se wo mo ebeboa ho ma utimi ye chip compound no. Fufuro betimi afiri won nsema ba na. Yo, but that's Jumako, no Senate, I mean, a Jumaku. Yeah, me and me acquired by yet an Burley of Victims Aid Foundation, Buva. Me and Casa and the Race Funds, me and Casa, my sons are trade and woman, Metona, Amononic. Yeah, online in a brother from Motonicasi. And to who's coming in and said it, in the woman, Medeba, Emma, Puntujuma, and APAM the Ecoso Ghana has it. And Yana Tada Sene than workers back for San Catarian, you know. Now, I want to know for my different open above for council count. I know. Maybe you may be saying Phoebe, I don't know, and what in. And you know, you go to an amount. I mean, said, the fear and some better chief executive for Nadia. Once I be up on command, so as a pattern of Mania, Abaimu. Puntujuma and Muchapano, I was a Tinifia Mom, so and San Eka. The uncle, yes, the cop the Bifako. The mum, a Yan and Yasa, I was a woman, Eka. But it is a Krubu have had a pampatia. I don't want 1 million. Said Mancini Muhanino, I don't quite cry, I was a year, almost school dine. And so including Natica Munchiana, or Champagne, ya, or Mom, Mofra, and Nanti, it's a quite thing, and some of school, a fall pampatia. And I'm going to say, yes, in this classroom block and office and store. Yeah, enterprise in the Abegusun in chance in Naya Plaza, Naya Penticama. And you know, man, Puntujuma, and the yes, could be any or more how. And Titada, we can say, all the project in the Akuba Council. Now, Ushima, not almost as a secretary, say a day a mom. Wow. Honorable, you bet Jow, no mam wako. Say, we Kura Ubudin. Any Diaponco etro nchenya ase how no ebia nye ho nko anewo sabere ya wo kasa wo so mpaso yi wonu ma ka bi ebem aman mutwe ayara sabia bia nso eniho wo ye ne fi ho a ba bia teacher for do muti beto eno so ebini oyera sara nso na wo ko ba bete se abroma kwa put ankwankwa bia wo promote na be fi ayara sabia wo ho nemum baby anasefo anansa pomde juma fo no ede omuti beto so no ade a ha adwen pa yi bi ni ho no ma eno so no yehia emwa yenkwa bijan so abijan so kania ni ho sele mzi kan ye no ana ekwan enche na ekotwa so na afi so no wo hwe ho no ma ayaresa bia so eni abijan yi se omufoto mu a bepie ekwan na kotetrem ansa na omoto so akodru tetrem sara nso na okọ baby te se banko so sukuu dan ene afi so ne ma bebre titro baby amakwa bebiga ni na no ayade a adwen you know unse yemansini so no yemansini foforo yifri epija kwabre mu na ye kropon ne kode okay ti ye na ba ye ne mfiedu kwa ye nyan you know dumadi ya wa ha fe no edo so pa yi ntina me dwumadi a me di na chemu miensa me lobby me tu kwan me ko institutions ko lobby e ko pre edeba na ba konso administrative and office na ba konso me diversity project site ti ebesre ono mo so a me ankwankwa mu nnumaku a nsha abanse a na go bon hira omo no omo di dwuma omo consider the pride district and I say man sin ahodo a omo so omo how bebre mu na omo mba fi da kwabre no fomra ya sin kete se obi be oba bia so no e no company for no company for so ahye no admunyama efata na me no ka sei se yakopon hira wo na se wo di sika be bo assembly through the common fund administrator no omutumi adumaku kwa omutre krata de commissioner general ema saa sika na wo de bo aye no yetimi ete free tax na to a wosanka utiama omai Ghana no eno isa akoya ni na e wo ho no Honorable Nyumire Sompa 106.5 FM Accra yani yankuraba tani nyina o maimu ne amanone ye de wase pa na obra wanya de abaye na drip machine no mo ho de ye adwuma
ayɛ adwuma paa ɛyɛ adwuma ɛnkyɛ kora mpo na yɛtwa nkwantakɛ sɛ ne pɛnti ne pataase kwan nyinaa nti yɛde bɔ adwuma mo na moampi ya deɛ ɛkɔ so yi no wɔkɔ parliament a moate sɛ wɔabɔ so pɛn aka mo ha yi ama mo da MP deɛ mente sɛ waka yɛ ha wɔ parliament da ɔno nso ɔyɛ ne deɛ kakrakakra on the national discussion meta hu no metro TV but say yeah how after it na say constituency the mente say wa highlight ba kokra parliament krada enti enne say parliament no wo mutiu e wo ha wo de ma memma osima baako a wo de wo kokra no ye say agyanka da ase anwumira na de obedi na no panso no wo hwehwe enti wo da mpanimfo adoma so mu ase na de ketewa bi atuato na fe ye de wasi yo de kai madam me regional minister honorable Dr. Frank Makohini say aja abenyina na odi anim na otuyefo no guide e wo yedwumadi aye di mu na madam party mpanimfo nyina so ase ogidi ehunyama ame na ne titu chief of staff ane obampani His Excellency John Dramani Mahama say onye mugidi na ode mansini sa ehye mensa say men sinana mu ase na me so manguna ni masia dwumadi ne hihaya ankatasem no bibia no ye be ne sa pepepe na titu me nka say ma me honorable Betty Molidriso and Chief Alex Mood mo so da wo nyina ase and your regional executives free regional chairman so regional organizer and all the other executives of mo nyina me da wo nyina ase say abrigina no omobo mu chidom na afin so madwuma yefo ame no moye adwuma ewo assembly ho unu se assembly adwuma no enye party adwuma because or other technocrats ono mo so ewo budget or procurement or finance or environment or works department or special planning or auditing department all these departments about chidoma na odwuma di tin ko yi te madam mu nyina se ewo omo akofama ene dedication a omude ya duma at the time mature na afin so no madana na matan konya ase ewo omumbo ane mpaye ba pa omobo time mature ewo yemansin mu hase onabo nyame wonka ho na wadwem papa no na afidie mampani dia sa wonsa bia wontumi nuru butae no ho empo entra so ema okuromfo nso animumre nyam anwumre de wase na obre mushimo damase Oko afija kwabre na tifia fa ho a wona ye aban krache panin ora Emmanuel Jackson Aguma wono nchae ne yekọ ya yekodi nkomoyi ansa na no na ba bedu adikan aba betwa homfoni no e de a kire yen wono na ekọ ho a sa ha no wokoko hu yi na timamufo de tu nanimu a wode beto so mpapa kese so na enam so a honorable MC wakoye sa adwuma no a ene eho animonyama ba ye di ho nkomo e wo pai so abusua ya didio wudidi adua na mu edu na timi ayo ho adwuma ye esan se wohia energy giving food eno na bema wanya hoden na woye nnwuma eni hokura ade amasika ba abotom eno sa no dokono ka ho eno na just hot kenke wo ma bone 3 Ghana cedis e de te wo ka no so na fe wakwa akoton edi so mfa so pefo na eye adwabo bi ase a wo behia dokono eye na aba yese mo nko bodokono bi ka yesesa so aburo no mo beto bag mienu ye befo na wie nika bo nko ano etimi kan just hot konke hode no ema esom kra ma bi ka akire entifo ni kire commercial bank na chi e won kran do me asen na medi 0256 068 832 babia wo bia woto nsa frɛ awoda ne se ye de ba na agya woto adi wo mfa so etiawa na ye de just hot konke yellow corn do papa bi eni abomo pa nam gu ho esi wanim na wo bubu ne niche untimi nie ene na ante apono no wonu mato a wo hia time heba mixture enu moto aduro pa no na enu moto no nso malaria timi de ba eno nso malaria do tatahwe honama ya aduro ene time heba mixture ne echechi no enu ya immune booster enti wano nom time heba no na yin tontoma no bro ne nyina afiri ho awie no bo ho ban anwumre wo mukutaye mu time da kase no so midimafo heba sententi Dr. Tam da so wode time ato ye nso menim yade eto so a wonko poku asema yira na wonko je ayarehwe na waje ayarehwe a wo ho atọ wo no
say be na yade ma wo nkyɛn bio ya twuse wodi dia fira no pa na manwuna adwo wo koda twuse wo sori no pa ya twi na yi amama ni nyina tugu wono mu na ho na nyahwa e wo wono mu enye nka se de be ya wakasa gu nipa so a wo besa ben wo ne wati asem no bio na waka che se repeat anko France ni na be ka na che se san ka ni bio do the two Pepsodent entu twi anopa san twi anwumre ma remfi na betwi nso a menye Pepsodent no anwumre wo mu na kuta yemu a kase ye no hot bite ye be de amawo a ye firi no num mpa mu ye tie wuram no nsiemu na afi ne nkyiri mu pa no ye de amabusua menkwansa twenye ye ba kase ye no ne nto aso ye de to aso hot bite kasiano ento aso ena yede emamo no yentu fanso akode bresamu aye woto ne nsem ojabum emfa ye ni enkyeremu ewo epoye mantemu na Akuapem North kroponimo ene yakwa akowre kro bi ewo mpotem ho ya wofre ho setting kom areho sem bi efri ho eba ne nyina no ene se ababawa bi a wono anya mfinhia ne dunsia eyade na no memenda 14 February ni mu ena wɔkyerɛ sɛ nwumre no mu hɔ na wofoɔ ne na busuafoɔ no mu bi ɛsoma ne sɛ wɔnkɔpɛ adeɛ ɛmfamrɛ wɔnom na wɔkyerɛ sɛ ababaawa no ɛkɔɔyɛ no wɔama biem abusuafoɔ ani kroma no ate wɔn ho ahwemu ahwehwɛ ne baabi biada wɔgye di sɛ ababaawa no betimi akɔ nanso no biribiada amfa fasopadeɛ bia amrɛ wɔnom na ɛno ɛna kromafoɔ no ka sɛ daabi wɔntena se ɛnka wɔn san hyɛ wɔn dam nifa mu wɔde hyɛ kronkron yi ɛte sɛ ababaawa so no yi ɛnkɔ saa ɛno nti no wɔnom boa yɛ volunteer 40 wɔnom ho gumu na wɔkyerɛ mu a February bosomi da na ɛtɔ du nwɔtwe na kyɛ sɛ ɛyɛ enura ukuadai wɔnom ɛnkɔhwɛ a atɛkyɛ bi anasa afro bi no ɛwɔ kuro no ɛmpɔtam hɔ ɛna ababaawa yi wɔbutu mu a kyɛ sɛ na akɔakɔ yɛ awerɛhosɛm wɔnom ɛkɔpagya na ti kɔ hɔ no obi de sikan ɛgyam hɔ ɛna wɔnom abɔ ne kwatere kwa ɛna wɔda hɔ asɛm yi ɛnam so ama polisifoɔ ya wɔnom ɛwɔ epoye mantam wani abresa krodom ya wɔde hwehwɛmu mapade si ase ahyehyɛ so na wɔkyerɛ sɛ obi amoa sɛ bɛya saa awerɛhosɛm wɔ sɛ nipa bɔfo a ɛnam wɔn nsa so ama no asi no wɔbɛtumi ama wɔn nsa aso wɔn pɛakyi sɛ bɛya a wɔn so no mmara nim no wɔde ne bɛkɔ akɔgyina hɔ na sɛnea mmara no ɛseɛ no wɔtumi ɛde ho ɛntansa abɔ no asɛm wɔsei ɛde ho boa aba bɛkyekyere adehyeɛ yɛ wɔ hɔ ntino mu nyinaa koto asrɛ wɔ mɛmu no ne titiriw ɛne mpɔtamɔfoɔ sɛ wɔbi nim nsɛm mpopoyɛ animu ya no wɔma polisifoɔ anase wɔnyi wɔn asotere sɛ bɛyɛ a wɔn so no wɔbɛtumi atwe nipa korɔ no anase sankɔfokorɔ no aba mmran wei ɛne arahosɛm kakra yɛ no efiri kuro bi efra ne tenkɔn ɛwɔ Akuapem North kroponi mu ɛwɔ epoye mantam ba sompa kaseɛ yɛde bia manebɔ ɛda mo na yɛsrɛ twɛdi ampɔ sɛ wɔmfa akwadaa no ensie na Abraham kokom no nkyekyɛ busua so a wɔagya wɔn akyi no ɛwerɛ ɛmfama yɛn ene ya to aso no abusua Ghana Revenue Authority wonum aboboa no ne yewura na Custom Division no ye wo Ghana Revenue Authority wonum akwaakwache atekureta kai ya wo malodu enema ebi ye spaghetti bi ebi ya anwa enya asamketoa wo mo tase ne saa boneka no ma ye no wonum se kai no se wo mo nsuro tura anka wo mo kenka ne baako mienu miensa yetwam mako du mienu ani nyina wo mo abɔ ne makuru so a saa ne ma mbobɔ so yi ene wo mu ne no ene wo mo se bra na wo mo ye adwuma ya na wo mo enforcement no edi dwuma wo de wenya tema tempo no so ena efiri no ndu wo mo enya saa hent no a wo mo di akira na no mu ena sade Chief Revenue Deputy Commissioner of Operation one Chief Revenue Officer Preventive Tema Collection wo mo kan bo mu a na Revenue Mobilization Task Force no and National Security for eka ho a wo mo bo adwuma wo Tema Custom Headquarters ho no na saa amaneboi ebe bo wo mo se ka na yedu nwotwe na aba besene ekọ na efiri akanu afa ho ye ebobom a akọ kungurungu na fe akọ nije enti se wo munya ehwe mu a wo munhwem na bia na agya bibi betimi abam na ano se ye nam ekọ Burkina tetaw wo mu twahia ye nkrofo ya wo mu kura ne wo mu nkura bibia to makese na wo mu kwakofa ema binum ti na nanom won sedo enti we wo mu hwehwem empani ampa ne nuane ampa wo mu edi ni nsanso no
ene wo mu hu se tracks no abie afiri wo mo gate ne electronically a wo mo timi akenkan be se dumienu sa dumienu amekan wo monya eno pa achi aso ya aka be se kakra e ka ho anka bedudu nwotwe no ende nhwemu mapa ye adwuma wo moni eda so tie akiri sa bra meka sei sa tracks makoma kodumienu no emudu ba akode ye betimi aka ne prenye premfa sa Ghana Ports and Harbour Authority wo mo transit terminal ho wo ma park ni nyina sa bra nhwemu mapa ekoso se wo no maka no nso ye benya wo mpa achi aso na niema no bra wo mo di free bra wo mo de kɔ enkratasɛm ɛwɔ ho ni nyina wo no maye wo wie no wo ho so nsa abroba ene ne yama wo mbaabai na wo de wo niema kɔ na sɛ wo mafom afom mai dia sɛ tie bia Ghana mra na ayɛ sɛ sebongoma ye pagyagina hɔ na hu sɛ mo yere tetem no ebedi wɔn Yegyina soa ewo mu ewo kuaye ho ensem ho na Cocoa Board adwumekuo no ene Ghana ban ato kesa momo kyerese sania eniema asia yeretawe ewo omeye sikasem ni titru ewo kokoo nso ne boɔ ena afen so ne ntoye ho no wode ehye mapa ye betimi atena hoda ede mfasode mapa ede abre Ghana ban na ebi nso aka akuafo no ede egu akwan mu na saa hye no bi ne se wo hwe kokoo boɔ ya na aban 2025 for hyase na woto no no a wose wahwan sika no so 1000 Ghana cedis enam sayo so nanse ho nkasa ye de eye pi sunsuno ya yede mo amanebo nyina ede amamu na aban no sika 855 million Ghana cedis ede ama empanyimfo se won fanhwe na won tuatua akuafo ya 2025 na ekwa awieye no woti won kokoo ede ba ye ema krachefo nso ekoso pride ma aban so no wonya entua wonom ka na nhye we se ya ba ye ehun sem no amadom community to won kokoo apa Ghana fo dodo na akuafo no so no kasa essence wo mo kyerese aban no ayesa wone wonom ani ne ye enam sayo so panyipa ye na wudi woni kyeremu ewo Bogatanga Central waye wo mra hwebedwani brekoda wudi woni kyeremu ewo mra hwebedwamu a bedwako ya wonom ehwe sikasem ene ho ntotoye so wono eni tetire ne yewura Isaac Adongo wo kyerese aban hye wode abade de eyenhye pentie nyina ye ntakyire na papa so opa homa so no enye nanu modene nyina da eye Ghana fo ye ho nsemtia from our colleagues, and they have tended all of a sudden to pretend as though they are the people who love the people of Ghana. When Ghanaians were very clear that they were enemies of Ghana and didn't want them near the Flagstaff House anymore. The bottom line of all that has happened is that some amounts were owed to cocoa farmers, and the government took a decision to repay those monies so that the cocoa buying companies can settle those outstanding obligations. I'm happy to report to you that this morning the government has released 855 million for the purposes of paying those outstanding obligations. But permit me to say, ladies and gentlemen, that we have decided to introduce a number of reforms. Ebusiafo anudi semi eyewura Isaac Adongo na kasa ni nyina dato dwa wabra na wode ensemi ebo eyensentrefo ya wonom etonkra ewo mrahwebedwam ema ye ne kasa no wasan etoa mu biem ekyerese wo hwe haw ene abenedie ye nei aba beto Cocoa Board ene aban so ya ebiaka kokko akuafo no a enho entansa wodo to sobo kese na nkasa no wo kyerese aban dada no ene ode ebebo ne sanse niema wo ye ne trokan wo na akwan so enhia ya wanfa nwu akwan mu nte no eno ena enam so a amana bewie enne de ye hui. Cocoa Board entered 2025 with roughly 17.8 billion in loans plus significant operational liability. So loans alone was about 17.8 billion by the beginning of 2025. And if you add this to other obligations, you will soon come to realize that at this point, Cocoa Board was bleeding with an exposure of over 60 billion Ghana cedis. Certainly, that vehicle could not be sustainable and needed to be addressed. I just want to tell you something simple. You know, what is the name? If you have a basket in which you put water to drink and the bucket is leaking, do you fit the leak before you put water inside? Or you continue to put the water inside hoping that some will be left for you to drink? So who say ensuo egu basket anase kentemu na enwuna ede na obeye obekwoso ahwa se ensuo ni nwunu na unya ni daso se ensuo ni bi bekemu ana da bi
ye pa de ne ye de atale to se be ya kakra na ewom no ebe kansa na ya pebi e de egum we e Bogatanga Central mrahye bedwene ya wono kro ya wo de woni kiremu e wo mrahye bedwemu abedwako ya wono hwe sikasem entoto ye so wono eno ba no deni se chairman etua no Yewra Isaac Adongo wono ana ye Tamale Central mrahye bedwene na saa nkomo ehu no na Bosheba Isaac Adongo ede beto so achese se de koko bodofo wo mo atete te wo market aso no wo mo keka bomu a 5 million Ghana cedis de ebedu nanso eno no entimi mpusu kramoche se be na koko bodu benya na ye gina so pa just 30 billion Ghana cedis. As we speak now, Cocoa Board requires no less than 23 million Ghana cedis to finance its ongoing operations. Looking at being able to raise working capital of over 30 billion Ghana cedis. That 30 billion is not to pay the 60 billion they've left. Ora Isaac Adongo, Bogatanga Central, mrahye bedwani, wono ene de sansemi etudwa e mrahye bedwafi. Asem no ena kane defense minister edema wo meya ebreya ye kasei wo ye bimbila brahye bedwani ena wodi wani kiremu e wo mrahye bedwam so a bedwako ya wodom ehwe nuane kuaye ho nsem na afenso kokko ho nsem kan yeso wono enso e wo mu bi na wa kire se ensem a Yewra Adongo ekeka no wonja na yenso yenya itie na ese ensem a wo keke ne nyina ne enso biada enyina mu na ne nkiremu ya wode ma no ene se wo hwe aban yi ene ye awodo ya wo ye de kire kokko akuafo no a eye tirimode wasi wickedness ena aban no wo pre kokko akuafo yentie wono so ne nsem no emu nkiremu esi ase. Government should have built ADWOA. It's not the first time that cocoa prices have slumped. In 2000, the cocoa prices slumped. It got to a point that Ghana, Ivory Coast, Nigeria, and I think Brazil wanted to actually ban the cocoa beans because they had manufactured synthetic cocoa, which looked like our cocoa. You know, it looked like this. And so the world market price slumped. And Ghana and those, they took the decision to ban so that they will have less cocoa beans, drive the market up. But even that Rawlings regime refused to reduce prices because in our history it has never happened. Never in our history that cocoa prices have come down. It is always until recently it's been the highest foreign exchange earner for Ghana. We sell cocoa and bring in dollars to help us stabilize our currency. Until recently the gold is catching. Gold has overtaken it. Otherwise it's always been cocoa. So cocoa farmers have always been treated special. You cannot and should never attempt to reduce their prices. Build them out. 2. In 2017, 2018, it happened to Akufo-Addo's. The market slumped to about 30-40% lower. Enye de edi kanye bia sini se kokko obuo edwaman so no yate so na so no eyade a abanya sabre na wo ho no 2017-2018 se de wo sika no wo so mo no okrakra ya wa ma akuafo ani anyo mo totontoto se de Yewra Mahama wo ma akuafo nei wani aye won yaye no chese afipi mienu krampo no so no ebi esie ni nyina mu no aban ne kopa sika ede so so ano ntini Yewra Mahama wonyai se wode enema bi ni nsem bi eyi na no de wo ye ne de wickedness etirimode pa ye si ase ne boden ena woto ede ama akuafo no chese eba se ya eye kokobo ya hwe ya na galamsefo ena kokko akuafo no wokoto won sa se de amom se be ya sika bom sika bum wo beje no atimi de asiesie wabrabo ama bibia so de akobeba ne sade a na wo meye ko benkum anase ekoni fa Yewra Dominic nitiwu ena wo kansem we nyina yantoa ensem no so mfama mo ya to so kokofo na wo maboboa no ne yegina na adehia wo modo koko no bi na wo sahwie so dwabo so ena fe bia west afa ho wo mo se sade timamufu adua koko no wo mo se di koko ho nkomo keka kire mampani no anhweye wo mo be se jata no ama jata na nya memei de ntia wo mo kasa ne se wo mo se asantema mu wo makasa apoe mantemu wo mo nso akasa nenso ba bia wo mo dua koko no ne kase pa ye noa ne wo ma de nyina wakoma da so ene na ehwe wo mo no sahwie so dwabo so ene bia west afa ho wo mo dwumadi a wo mo dia no enti wo mo de se wo mo hu se kasa aba ne te eyo ye kire enti wo mo aseda atoro praka ase so aba no adada yen ebio wo mo say the price cut is wickedness. When Cocoa Board fails, don't cut farmers' pay. And here they were matro. And I feel Wamasatro Mahama is more dangerous than Ebola. Wamatro no placards and so. Now, woman Simbini.
And we are Quaquafo no and they be say BC that Quaquafo go on street demonstrating against the government. BC that we this year when we are Quaquafo, one more say we also Biaboso, Bia West, and then Alpha, ya contomra in our home, and now one was in Jetri. Obi so said there's always a first time for everything else. A Ghana Quaquafo. Koko for echo demonstration no na ese de dikan internet de ne a de achia e bete ne ye hu asem foforo ye to so e na ye fa ye ne entremu e wotetawo e wo Burkina Faso na wo hwe e na no adame menda 14 February no areho sem ene wo ye ne ya eto wo maiga na dehye e ma ye bopusa e wo maiga na mu asenum no a na ano de ne nyina ne se adwadifo ya wo di tomatoes hu dwa no wonum e kope bibi e de abama Ghana fo so yenya bi edi aboya no pipipi so no wokohia wokofri kwan mu wo ema enam so empanyifo dodo na ena ekasa mampanyi John Dramani Mahama enso edina no atom bi ya yekasa enu oda wone Ghana Armed Forces for eto kese ama enipa miensa na wokasa eniema wesi anasensem wesi hu so no wotimi enya wonkwa edidi ye na so no na eprekro de ebi adole wonum no wokotabre wonum efri wo eba Ghana hasenom ya 37 military hospital yekasa ya no womuda ho a woje ayahwe yewra Mahama ekosra wonum ya wokansem de edigu wasum na ene ya yekasa dwumedie kase bi ya no eye ECOWAS Navy Chief Summit no eye ECOWAS eko no asrafo empanyimfo ya wowom wonhyiamudie ena akoso enkrampopuni mantama senum ne dai enam sa yoso panyipa ya no ECOWAS woye emansoafo ya wohwe amanyosem eye asumdue ena afenso bambo ho nsem so mekire ECOWAS Commissioner for Political Affairs, Peace and Security Yered Monyafo Abdel Fattah Musa wakasa etia ene yobones fosem ya ekoso ewo Burkina Faso se adehia wa Ghana hasenom etire ni tire nka ye nkasa abonte sofo emefa nko na mode nka ye ne mo a ede ebe ene sise chejamase amatumpa na etia todom wese kwato Ghana fo eso hye wo mo so ye ko wi akire enipa bese nwotwe wonkra ahwere wo mo sa no wo kyese eyade a ewosie nyina ye kasetia na wode atodwa se ekowa setampanyimfo achi na wo kyese baby biada sankofo kro wesei wo hye no bambo adwumekuofo ne abampanyimfo wonom behwe se obechi wonom na wado mo aba begina emranim se beya wonso ne beya desuade ede ama foforo na dankwa mebi no ye wo kire bi no wobi nso ankodi saa enema etesa ne biem na ochese Ganafo enka wakoma emfanto yemesan se ekowasiko no wota wachi pampe se bage eni sukuni eno ho nsem kakra emu amanebo ena yede amamwe eno na donkuma wo Ghana mrase bedwafia osahene Alexander Fenyoma kenda wo ma no wo mo nso atete bi dia ba se tumi a mampani wono ena eye wono anso de timi pamo ehye nonkwa ne nsem no emo ama ye bambo ne ntimi nyina firi se ye bambo so afo edane toy na National Security Coordinator wono nso kura na ma no besi sabre ya wo munyi obi a wo hwe bambo so na nso tumi no hye mampani nsem na se bibia wo no ho no Obekani Prince security bill no atonsum. It appears that this bill is more founded on partisan political interest than a national security interest for good governance. What is being proposed? So much power is being given to the coordinator. It is not clear how his powers are going to be fettered. Mr. Speaker, my submission is that if you give such powers to the coordinator and you do not provide for a clear path of responsibility, accountability and oversight, it becomes problematic to you yourself as a government. There will be the need for the minister to sit with us as a house, do further winnowing and incorporate the major concerns raised by the minority on this floor. Na boss answer me so wie ya na so afọ hwe efisem so ewura muntaka mu baraka woye aswase mra se bedwani enso nya adaje ekire bill num se so osahene ntiase a wo kire mu sei for 20 in the act 1030 was the role of the minister for national security. If you work or if you go to anybody that have worked in the space, will tell you that if you are not careful, because he's supposed to coordinate all the activities within the space, and if you assign or
or leave a ministry called Ministry of National Security that largely is supposed to play an oversight. Any awoti ye aya omaya fisam so afo yewura triple M Muntaka Mohammed Mubarak ena wakyerɛkyerɛm ɛwɔ badwafie hɔ sɛdeɛ yewura afanya maake wosi ka bill no ho asɛm no ena wakyerɛ obiara ne n'adwuma na ne kasa no wa ma no ampem wa wɔkyerɛ sɛ wode wani kyerɛ mu ɛwɔ my Ghana mu hase no mu a ye bambo ho ensensem no enya de waso my Ghana de hye bia na setememu ni anase bia kofrikwan mu ni bia e de betwitwifom ɛwɔ my Ghana mu hase no enam san yosonte no wonom apa eye National Investigation Bureau NI before wonom ena se ensem bia efa bambo ho nsem no ba se bia wo bi ba bedi yembonefo sem wo mu ne detective afa wonom timi ye hwehwemu ya esi ase na wonom atimi aboa a prevent niema bia ebetimi ede wo haw aba ye bambo ho ensem na wɔkyerɛ sɛ enesa wode wani kyerɛ mu ɛwɔ wɔn dwumadie ne mu ampepi na no enwumaku ahodoɔ bi ene wɔn din no NIB no ɛyɛ akɔsɛ ebi te sɛ sika krabea bi ene National Investment Bank no maka eno ye NIB afenso no wose security agencies ni bi okrampo no a wonom so NIB ene da wonom so na wɔkyerɛ sɛ brachre nkwantabrem sɛ bɛyɛ wɔn dwumadie no obi bɛhu sɛ ɛyɛ way pote ena wonom kana sɛ dwumakuo wesei ɔbɛnte anasa semesi ena ɛyɛ we nan kwaya sɛ NIB ninte no wonom ɛsa ba bɛyɛ enhyehyɛmu foforo anasa ensesɛmu sɛ bɛyɛ a kane BNI ya na ɛda wonom so ɛyɛ Bureau of National Intelligence no wonom assign afa ede ato wo ho so se beya ni nyina mu no eniema bewie mu die ede ama Ghana yembambo ho ensem so na wo kyerɛ se wonom de bill no akwa na no so na wonom ahyehye niema ye se beya saa ensensem ye to de bia ebe fole bambo adwumakuo BN9 no na enso na nti saa esan se din ya wokita nti no ni nyina eto etimi atwa yentie yewura mu ntaka ne nsɛm a wɔde tuja. Significantly among the things that we needed to change that warranted the introduction of new bill is the use of NIB, National Investigative Bureau, which also matches the bank's name, National Investment Bank. The Speaker, unfortunately we have a situation where when you say NIB, people are wondering whether you're talking about the bank or you're talking about the security agents. So, Mr. Speaker, one of the significant things that we're trying to do is to reintroduce the name BNI, but this time, even though the BNI of yesterday was Bureau of National Investigation, this Asawasi Mrashebedwene ya wasan eye amanyo esuafo yewura Muntaka Mubarak Mohammed nanu disem enitwegu ye. Affirmative action bill no so nya te ho asem a de e pa kira ne se emma benya no pa e wade nyina mu na nsam so Mame Agnes na momolate wodi ato so cha se ECOWAS consultation meeting na wono mokoye ni nyina no se emma benya baabi agina enya wo mo nko woni mmabunu na saasam no wonya adaje e kyerɛkyerɛ ho nsɛm kyerɛ yensa ntwiro ni na na oponcheche kudi e kyerɛ nkasa John Dramani will continue to ensure the full and effective implementation of the Affirmative Action Gender Equity Act, including the operationalization of its legislative instruments and strengthening the enforcement mechanisms. As I conclude, I wish to reiterate that Ghana stands ready to continuously work with the ECOWAS Commission, member states, development partners, ministry departments and agencies, civil society organizations, and other key stakeholders to promote the shared agenda. Na wakasa wiye no, ena ECOWAS Vice President Damtien Chenchin Bidida wanonso edne de etoso. In light of ECOWAS Vision 2050, which places people-centered development, human capital, inclusion, and resilience at the heart of regional integration, this legacy project is not peripheral, it is fundamental. Honorable Ministers, please allow me to address you directly. This legacy project is not a regional initiative to simply be implemented by member states. It is a framework to shape with you and championed by you as ministers responsible for gender equality,
Wano ene Vice President Edema Equivalence Commission no. Damtien chinchin bijida ana wakasai. Yanko ensem fufuro mu enkrata tintin bi every Civil and Local Government Staff Association of Ghana Crosac for enchen ababonten na wonom empanyinfo meche National Executive Council no nek no na wonom so edekrate na monsa so ba ye no wotrese ensem bi wo ho a aban no ene apedie suafo ene wonom edi ya akwaya se kotoma mefa aba engro woto agro no so de enye agopa ya agobone na wani enje ho enam sa yoso ntene wontena sema aban no ne mpanyinfo enyi wonom eyibone se ntene obeka sa wontiri ho ayi ho na wonom krata ya wode ba ya ne se wo hwa aban no a free best 2019 ena wonom ene obadi kasesie efa wonom aketua ho nsem emu sisai se be ya odbetimi de egu akwampemu ede ama wonom na wonye de ho nsem so no etimi atoto ye na so wo kyeresa aban no efa wonem pendondo ya wode wonom akwakohia no aban na bomi mfitandu kudi a kyere wonom enu achi krampo no condition of service ene ama hodo ye betimi abo wonom ewo wondwumadie mu no eno so krampo ho amubo hya hodo akese atela te se wo so nata so ya aban no ene apedie so afo ne de ma wonom no endo so akwakoye hwebuada na wo kyerɛ sɛ nea ensamasi kɔ no wɔnyɛ funu ayɛ wɔnyɛ akyenti sabe kasa de opusu nyaka wɔn bepusu wɔnom ho na wakeka wɔn ho sɛ bɛyɛ amanfo bɛhu sampa aban no tebea ya wɔde wɔnom wura mu no ɛnyɛ tebea pa na wɔn hwɛ na empanyinfo enka bi no nto ho anamɔn anya saa de a ɛkyerɛ no so wɔn so ɛka wɔn ho a maganafo mɛka sɛ ne da bia saa na moteɛ ɛna da bia saa na moteɛ na wɔkyerɛ sɛ apɛdia so yɛ no sɛnea wɔne wɔn adi kasasie empɛ bɛ de ɛwɔ hɔ wɔnom asan entiasia pam sɛ bibia bɛkɔ yie na aban no so ɛnkasa wɔ ho ne nyinaa mu wɔnom abɔ mu so nanso no ɛnya ade ekosi aga no wɔkyerɛ sɛ match boso me ɛtɔ so nkono hwebe sɛ wɔnom anhwɛ na de ehia wɔn no wɔamfa ma wɔnom a ɛne ɛsɛ aban no kasa wɔte ne strike no wɔde bɛhyehyɛ so ɛde ama no we say ɛyɛ krata ya efiri ɛyɛ agye abodin krata de akwakoyɛ adwuma mpa no wɔn nya nuru ho anamon bia ɛka sɛ wɔn ntu so wɔn ntu ntinkra no kyerɛ sɛ CID fo a efiri GTech wɔn ne GTech fo kora akɔyɛ ɛkɔfa adwuma wura no na yere ɛne mpanimfo bi ɛka ho na suani a agya watuatua ne bibia anka wɔkɔ school na wɔka wɔn a ka ha nwɔtwe ne ho akɔdi nsɛnsɛmɛ Abdullah Rashid wɔka na kɔsɛm. Actually, the GTech people, they came this morning and they did some exercises and they asked us about some questions in the classroom. And later on, they went to our hostels and do checkups. They recently came back, so they told us that to go home, they close the school, and they work on their possible best to repost us on different institutions so that we go and further our education. We asuafo bi a wɔn agye sɛ wɔkɔ suku akɔgye ntete Royal Nursing College Waterfo nhyiaeɛ so na GTech fo se enya de a wɔn aduru accreditation status nti wɔn empere a yafa mpanimfo bi afiri hɔ a wɔdi nsɛnsɛmɛ wɔyɛ ahangwɔtwe ne akyire wɔn mu bi na ɛkasa yi na yenwura mu wɔn monyafo Abubakar Sadiq yɛ aban krache panyin na wɔde nsɛm atodwa ɛkyerɛ sɛ wohwɛ eniyoya hodoɔ ya ɛkɔso ɛwɔ ayasɛm ɛwɔ ne mpɔtɛm anya de anema ɛhyɛ da ɛto yente no ebre ya yɛ kasa wɔto anamo bi yentie sɛnea wosi ɛde nsɛm ɛtodwa ɛwɔ nanamo tuo ne ho si abashi na basi si chikompa si babo si no pe for din komo na e go be hia se ene mo be din komo na yati ato ye to wia na upgrade na ne ma o se de bia ene ko twa din komo na yati ape e ya wa to ni tutu na mo a da me ado yati aye kata sema ya twa hoka bibia e bia wi me ya tese ne mo mu beba ama ya official handover ti handover we are so the engineers so around ya go be be si aye na ebe mo no na iwe ba kora ni na handover e da ma health for omati amaniji da ma ya na ti se na chese afọ no southwest mesiri ni mu
and asem we say every one DC on munya for wakasa de kenchen eto eja na senia penyipa ya wono empepe ya yakase wakosi facility kese ede ama wonom no owuraire agata amoaten boahen wono so ekire ensemu ede kire ye nyina no eye aseda wode emam penyifo. Today marks a great milestone in Bonkwaso community and its environs. The day CEO, that is myself, and the management of Maranatha Hospital officially hand over the Bonkwaso Maternity Clinic to the Hafuano South West District Assembly Matranso. On this special occasion, I wish to express my gratitude to all the staff who worked with me all these years. Ebusia de na facility we say ya no eye apomuden akache ya enkrofo ya wonom ewo empotam ho kwagya ya sano sabre de DC etremu a wonom ehwe na wonom asom sebe ya enema bia ehia wonom no ababe ye kro ni dia prekope na wonso etimi aboa wone krokro mu no assembly member na se krokrache ya wono ewo bonkwa so wono so edensam kakra eye no eye aseda eto edema DC ede na pamfo ni monya for Francis Kwao yentie ensem wono so eka ye ni bi da hono na so na we dey make dem wa han pray and I'm in my foot enti e ba ye na yin na yen pa go ni so be house ya and say ne we start to on our Patrick we say e penso and e ba ya on our blues the phone and what ni na kan so and I you love casa ni ba ye no born am no in fact to one am be and me say ni ya kan abam ni le fa sa ku ni so na na ni and for me to ye ma me so Afuano Southwest Impesua so enema hodo ye kwaso apomdim no na eho enkomodie no etimi atodwa na ye twa ye ho abadansa na nsemu a yaka no ne moboso ne bi ene se po ye mantemu ene akuapim North Gropo ne mo ababa wa bia wonya mfinhie dunsia ya ade areho sem bi ato no a eminfo bi age ne kra ede afri ne nsem sada ena nipa be sa ha nwotwa wo yesuafo a wo mko Royal Nursing College Waterfo nhye so GTech fo se accreditation wo mu ni binti safo na kudi nsenseme Yera Isaac Adongo wono eni titine ni edema eyemra hwebedwem bedwako ya wonom so ehwentoto ye efakua ye ho nsem so wode atodwa se aban hyehye ya wo ye ewo kokko adwumani mu no amanfo nyina ente akire esanse eyenhye papa abusua ye ba ye kwa amonone America mampani Trump se die nti a wo se Iran ene wo mo kodere wo man kodere a ade eni ho ebeye won She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimi. A hana do one aircraw. Hey, and this Accra and put away the moon. And ye the Muampa. The said, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and years cano. Nusumi connection na and shut down koye na esakakra. She say what page mama hodiam bem. Connection ne wo de way. What about the crowd? Stroke so dear. What fan small. Chese, I did what woo any dear siano. Yari bia etatia. Ewa Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate. Saying it's impossible. All of these countries are working together around vision of a Middle East that is free from the curse of extremism and terror. And now and by the way, even people with extremism and preaching extremism, they're exhausted. It's been going on for too many years. I don't care who you are. They're tired. They want peace. And now is the time for Iran to join us on a path. We'll complete what we're doing. Join us, that'll be great. If they don't join us, that'll be great too. But it'll be a very different path. They cannot continue to threaten the stability of the entire region, and they must make a deal. Or if that doesn't happen, I don't know what kind of. Was say woman ya deal na just say one pese one tea one be binka and also wabema ayo womo kase ebo efiri so mpafie hot bite na efa na nkurabata ni nyina damfo pa radio France Abrochimam Paris Kingdom 106.5 mankasim efa bi decoder na so ne yegina so YouTube ho SOMPA FM live unya yen
ɛna Facebook no nso ɛhɔ SOMPA 106.5 FM Accra 100.7 Doma Henkro Doma FM wɔno nso fa bi ɛne affiliate ni nyina information centers ahodo a wɔno mo fa nsɛmpa yɛde ɛbɛsom wa Pepsodent ya yɛ ne mienu utwi anopa san twi anwumra ansa wakoda utwi nso afa Pepsodent no time herbal mixture tafiri jedro obapa time midimafo herbal center ɛna just hot kenke ɛso yemu yɛde brɛ wono na wie ni wakenkan for a triple man ajapi apam dada anwumre menemi aba ohene ire mame ekua yeboa esiama bronya abrewatia yama monitia ekudon tomada roma yensori adwaso na test service prophet mangode wonfa entoaso ewo fidue mase SOMPA 106.5 FM Accra enfamam. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London, echo US. Na no crowd who crowd from me mania. Na papa mo what to say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, echo basem penemo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, mesi wo boduma kra sre kane no a. Na wodro US won so manfo bondin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited age ba bia. Wom Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi ho niam dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adensi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kurano mi ensemua and wobi en fufro yawo. Baku abua kwase pass kumasi. And baku so pokua se nkran ha. Obia se na na kodwogesi eye bemaba. E wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires. And adua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de she e dance ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya. Was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no. Were beer depo Kasianso, our Dadiantum, a Joshua Accra Road, from a opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a man from. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Hajia Special, local foods, Abakade, and ye Dianini Dianio, Yawa Dianini, Yawa Diani, and young one was a Ghana ha, a hemfo, a Yakasia, Wardina Cassia, Patia Cassia, Samu Pebebi, our best serve woman who say ye buffet and Wamoye. Say ye local continental dishes. Will be a chanenia. Hajia Special local foods. Ewa hacho atomic equano so hono. DNT friendly local foods in say. Any woman ye diania. Na wamatin tam. Tomatoes so pro. Mekwa pro. Jena pro. Gallica pro. No dia ye diane say. Eya bontine diane. Edienye ni bisa. Debi hajia stronya me. Etinye was a Ghana ha etitire. Se ministries agencies akesie. Eye ahemfo. Na nano mahemamo. Womotrasen womusi ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo se monfra hajia special local foods if is a hono and aduane no ekoyi Ghana ha ba bia wo mutimi serve hajia special local food pese wo fra eye 024 63 59921 024 63 59921 and as 059 479 7215 eye 059 479 7215 for na would Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba